eno ti no yen ane otententu no yen ena yama ye homene so no yen ye boye ntaba mu a ye nam soro ne ye sai enam fom no nonso abapa wonsima edu emienu ewo Sompa Asem Mpe Nipa so na bronya bosom ye toso enwotwe no sana bosom no ne de toso emienu enene baby a ye kɔ no ye keka de kɔ yanim enyansam keto akra hey asem aba na asem wa asi nyina ne se na twebe wa fidie no ye wɔ nipa de mamo adwuma di obeto omno asam wanka odifo pokwa David wagye na adwa wɔne yire maame yeboa akua esuama bronya wɔya abrewatiam enso ewo ha chief executive producer ama dwumadie bema usu kantan krankan kuma woni de hia wɔde ne sa nifadi abekɔ aprekase demu ɔno na ahye dwumadie ya yɛde bi ebesom wɔ ɛno ntino yebesua de na yesua ade ade akɔ akyiri sɛde bɛya enwoma ebetumi akɔnkai ɛwɔ yɛ fiefiem ɛne yɛ monten so ɛkɔba gyase semprimo bema ɛka producers no saa ɛna nana ya mensa abrampa wata frija wonu kroya ne chichi fidie mfuruma ɛde ma Sompa Asem Mpe Nipa no banso ni de hye kwaku yeboa ɛso ɛka producers no ukɔ MC ahwa ima ene ono na agye ho afa ima ɛna dawroma ɛna social media handles no ubehu yen ɛwɔ ho ukɔ Sompa TV no so a David ɛso agye ho afa wɔn ka ho ɛna ɛso kofro bofo mpa bema asuketu obi pabre na Osei Aboagye Oforisuo ne ntifo mi nam tie adwam nam dia Asem Mpe Nipa ekɔ bɔhyɛ asase so dia sie nyina ne sɛ ɛna tamu chuku epo babo pata bribri enya asem keto akora omna samon pom te sɛn Oforisuo bema nyankopɔn atom bibia bɔkɔ de bibia bɔkɔ hyɛ na so yɛ meda hyɛ na ewu ɛna ukuada ne ukuada hyɛ me wɛ na omoka ukuada fo ahyɛm kyɛ bebi ɛka kɔ ne ahyɛm papa nko a ukuada ɛda efre ne ukuada yɛ wu ukuada ɛdi ɔmo asan de ato ɛso kwaku bronsam na ɛnda fake ɔmo boa kwaku bia ne wɔyɛ bronsam Oforisuo mi busa ahyɛm bi o okay asɛm bi kyerɛ madwen kakra wɔ Ghana okay sɛ so wi asen so minim ya na yɛ DC ne yɛ MPs no ya na road wet omutwa omutwa na wɔn no protocol sam no o se kan no mu use no ntom krom duro krom ntai ntimi nyina no ɛna na yɛ ne yɛ to aba amane ne abene ne yɛ o na de afi na aba ba hu Oforisuo na madwene no ma ba sɛ ukosala pa akoto ma tinyo ya ha dwen Oforisuo dwen ho ma tinyo ya because ona sententan no sɛ mo anketo nkwa na kye wɔ kwaku ama wafa bi pen akoso afa bi pen eni ti so akwa akira befa ma na hwan ya nyenwanwa ye hwe so nyi program ate okay nyere kwa bena bla bibia boko nyankopon ba sa adom adawroma bibia boko o seye okay o seye pa boni bia nkan yen na de ya ne se ebitie ebintie ebitie uhu kobrane ne sika sum ne dem ba enso so obi gina bonte se yedi hia ya asem bra uhu se sika ba 5 hours ntimi kan wie na so wo pe just 50 cedis e da to dwane di na kobrane se sika ni ho no mo a bra mo ya ti yede Kristo nti ye ho ye okay mama tia bibia boko de Oforisuo nyame adom ne Sompa da romance nyina ye ho ye da so te asetekere mada abodwe mu nte no ye mfa aseda matwe di ampon ba bi ode abedu aseda nko ebeneza ye ni sopa nya nipa nyina na enya ne sente ye bre ne ko ye nchia ye tiefo nyina no mo nka ye ho se ba ye adwuma de ye hya ase no ye betimi de akọ wie ewa wie ye Oforisuo bema okay ene otententu ye kɔ ye ma ye homene so ye betu fa said ye adwuma de esitie no papi ya na metai eka so obi ani wa wapa afutuo ni atratere ho eno tie da so gyina na so ena futu sem Oforisuo Aboagye mene mapamfo ye de ebrew no paaso ne tie bi fa konwanya adagye etena se empo se wuti ade oni hono ba wabona mane se de be ya dachi ankwa mabi no ye nyina de be ye ahweyi ena asem tiri ana afutu sem amede eba no eye tietietia esi sika epena sika ne pe ena
ɛno ti wo ka bom a ɛyɛ sika pɛna wɔdɔfoɔ yɛsi sika ɛnyɛ bɛtɛɛ sɛ wobɛnya sika ansa na wobɛnya sika no agye sɛ woyɛ adwuma anaasɛ woayɛ ho adwuma ansa ɛno nti ɔdɔfoɔ ɛnɛ futu sɛm a mede ba no ɛyɛ tiatiatiatiatia sɛ sika ɛpɛna ɛhoɔden na ne ho a ɛden no ɛnte sɛ nhahaban o ahaban deɛ wofa mfikyira wobɛnya bi ate ɛno nti kuro bia sante kɔtɔkɔ se sika pɛna na mmom ɛnte sɛ ahaban ɛno nti ɔdɔfoɔ yɛka sika ewiase abrabo a yɛhwiri twam tempente kwa ɛkɔ ɛba no yɛkɔ a yɛba nyina no ɛyɛ sika ntia o na saa aboa sika no eduru baabi a ne nam ɛnwono na ne nam enso ɛda yie paa eduru baabi a wɔn a waka wɔn sa hyɛ wɔn damiri fam na ɔmpa adwuma bi ayɛ no eduru baabi a sika timi ho ɛyɛ na ɛde ma wɔn wɔdɔfoɔ ɛnɛ afutu sɛm no tie ne yie paa efiri sɛ yɛkɔ a yɛbɛyi no sɛ wɔanya sika na wɔamfa ntubɔtɔm na ɔmanfoɔ ɛdan wɔn kaa papa bi wɔmfu a watotɔ no sɛ wɔanya sika a wɔnhwɛ yie na saa abrabɔ no wɔntumi ammɔ bi a wɔnhwɛ obi koraa bɛtumi aka sɛ wɔmpa adwuma anaasɛ wɔammɔ bra na mmom eduru baabi a yɛ ana ɛnyɛ wo a ɛno nti ɛna nnwumire no yɛka akyerɛ adasa sɛ yɛka sika a ewiase abrabɔ no ɛka yɛ ho na mmom yɛnka hunu sɛ abusuakuo a yɛwɔ mu no Nyankopɔn hyɛ da yi baako firi futurom na wɔde na si mapɔm ma soɔ ɛwɔ sika fam ɛno nti saa nipa no a wɔwɔ abusuanim no sɛ wɔyɛ n'adwene sɛ wɔbɛbɔ tirimɔden ɛwɔ abusuanim ɛwɔ sika fam a eduru baabi a abusua no ankasa no ahokyerɛ etumi ɛbɛm ɛno nti maasɛm a meka na nyinaa ne sɛ wɔn a kuropɔ twɛdi apɔn ato wɔn nsam ɛwɔ sika fam no mɛsrɛ sɛ eduru baabi a wɔnya adɔyɛ wɔn tu bi mpete efiri sɛ abusua no sɛdeɛ Nyankopɔn asi yɛ wɔ no sɛ woyi w'ani efiri sɛ abusua no so abusua a wofiri mu no a wɔanhwɛ yɛ sika no ankasa no wɔn a wɔwɔ w'abusua mu no si wɔbɛkɔ sukuu wɔbɛyɛ adwuma no ɛho bɛyɛ din yie paa wɔdɔfoɔ sika nte sɛ habayɛ o sika no yɛde animia ɛna ɛpɛ na animia wodi kɔpɛ sika no sɛ woyɛ w'adwene sɛ ɛna nnwumire yi wokɔ sika kurom na wode animia ɛkɔ kɔpɛ a meka kyerɛ wo sɛ fa kwampa so ɛfa pɛ sika ɛnɛ wɔmanfoɔ dodoɔ no a ɛkwan a wɔfa so ɛde pɛ sika no na eduru baabi a wɔn ka no pɔtɔ kasɛm wɔn sɛ bloody money yɛ ana awerɛho yie paa sɛ wote no saa kwan no so a yɛ ana awerɛho ɛno ti ɛna yɛ nanam sɛ sika ɛyɛ bogya sɛ sika yɛ bogya deɛ na sɛ yɛka na sɛ yɛ atɔ yɛ tirim ɛde yɛ tirim dɛm sɛ sika yɛ bogya yɛde ani berɛ ɛna ɛkɔpɛ sika a ɛbɛwie akyire no na wanhwɛ yɛ ɛkɔyɛ sika duro ɛyɛ wo maame na akɔku no de agye sika anaasɛ wo nua bi apɛ n'asɛm ɛna akɔku no de agye sika na yɛmmusa wo sɛ sika no ɛbɛ wie a wo kora wo ne himfoɔ na ɛbɛdie ɔdɔfoɔ ɛnɛ ɛkwan a ɛnɛ nkwankwan afa so a wɔde ɛpɛ sika ɛwɔ Ghana mɛmha no nnipa a wɔkum wɔn mo anibere kwan so a wɔde ɛpɛ sika no ɔdɔfoɔ ebinom tu mirika ɛwɔ sika fam yɛmusa sɛ wɔkunkum nipa no saa anibere kwan so a wɔde bɛfa so a wɔde ɛbɛkɔ akɔpɛ sika no sɛ Nyankopɔn ɛma ne duru sika kuro mu a wɔn ankasa so nya sika no a na wɔtena se a yɛ na wɔkae hunu sɛ nipa asomasi wɔ bɛntɛn me maame anaa me papa me nua bi a mepɛ n'asɛm paa no ɛna sɛm de na kɔgye sika a ɛdeɛ bɛɛ paa na ɛba ne tirim ɔdɔfoɔ yɛhwɛ kwan a yɛfa so pɛ sika yie o
yɛhwɛ kwan a yɛfa so de pɛ sika ɛfiri sɛ ɛmframa wɔde huhu paade a wonya yɛmu sɛ sika no ɛbɛka wɔn nsa wie a ɛhefoɔ ɛna ne wɔn bɛdi sika no yɛ na me wura ho paa na me te kasa bi sɛ o abranteɛ wedi ɔde ne maame akɔgye sika o wedi ɔde ne papa akɔgye sika o sɛ kɔba ne saa yɛmu sɛ yɛn ho sɛ na awo ankasa yɛ na duru baabi a ɔmanfoɔ bi ɛwɔ no nkuraseɛ kora kyerɛ sɛ ɔnɔfoɔ duru baabi a ɛma sika ankasa ɛntrew ɛnkɔhwɛ akyire duru baabi a tempɔn bi a wonam soɔ no wanhwɛ yie obi bɛtumi de sika ankasa adaadaa ama wayi dɔfo bi ama wanhwɛ yie obi bɛtumi de sika adaa na wanhwɛ yie a ɛkwan a wobɛfa so a wodi bɛdi wo nua wɔ sika fam no na sika bɛdi hɔ no ɔdɔfoɔ yɛhwɛ ne yie o sika ɛpɛ na o na meka kyerɛ ɔna anwummere sɛ ɛnte sɛ haban ɛno nti sɛ sika ɛbɛyɛ akasakasa ɛtɔ wo ne wo dɔfo bi ntam a wɔdɔfoɔ ɛna anwummere yi meka kyerɛ sɛ duru baabi a yɛahwɛ yie katakyɛw bɛma asɛm bi ɔkaeɛ na da bia ne da no ɛfrɛfrɛ yɛ kasɛm no wɔse ɛduru baabi a ɛntɔkwa bɛbɛ o na ntɔkwa no ba a yɛnya ahwɛ yie ɛfiri sɛ yɛbɛsiesie asɛm sɛ yɛnhwɛ sika na ɛkɔyɛ sika ɛde abusua bi nam soɔ ɛkɔyɛ sika ɛde ayɔnko bi ɛnam so a wɔdɔfoɔ sika nankasa ɛhu no saa no ne nya ɛfɛwu ne nya ɛfɛ papapa na ɛkyerɛ sɛm no wɔnhwɛ yie na wɔma sika control kɛtɛkɛtɛ ɛbɛma wadi ewu ɛbɛma wadi bɔne yie paa ɛkwan a ɔmanfoɔ ɛfa so ɛpɛ sika no kwadwofoɔ so ɛbɔ ne nnwom wɔse sɛ ɔkɔto sɛ sika da bɔɔla so a pɛ bi fa na ɔyɛ ɔhene ɛyampa ɛfiri sɛ ewiase abrabɔ no sɛ wokɔte sika firi mu a deɛ ɔmanfoɔ ɛyɛ adaakye bi no yɛbɛfrɛ ɔmo adefoɔ no deɛ ɔmanfoɔ ɛyɛ adaakye bi no ɔma a wawowɔ mo ankasa ɛnso ɛbɛyɛ adefoɔ no sɛ woanhwɛ yie ketekete na woampɛ adwuma bi so anyɛ na wo se ɔmanfoɔ bi sika na wokɔdi akyire ɔmanfoɔ sika duro bi na akɔgye bia wɔdɔfoɔ hwɛ ne yie papapa ɛfiri sɛ sika ɛpɛ na ɛnte saa habae masɛm a meka na na anwummere sɛ sika yɛ adeɛ yie sika tumi sɛe adeɛ ɛyɛ adeɛ yie a wankasa bɛnu sɛ kwan a wofa so nya sika no aboa wa ma saa bere no ɛdan a wɔasisie no ɛho dwo mfuo bi a wadodɔ no ɛho dwo sɛ woyi sika na wode kɔyɛ adɔyɛ sɛ afoforɔ nso anidi a ɛho dwo wankasa wahonim no wotim sɛ sika no ankasa a woyie no ɛyɛ Nyankopɔn ahyira so sika na sɛ kɔba ne sɛ wakɔ akɔgye afiri obi hɔ ɛwɔ sunsum afa mu a ɛduru baabi koraa no a atete sɛm a yɛteɛ koraa sɛ sika no koraa no ɛyɛ wɔ limit bi a ɛwɔ sɛ wodie wei wahwɛ wei ɛfɛ ɔdɔfoɔ ɛnɛ sika ne kwan wa wode abotrɛ ɛpa a wonya bi ɛno nti mɛtu ɔmanfoɔ fo sɛ yɛmfa abotrɛ ɛne adwumaden ɛmpɛ sika yɛmpɛ sika ɛho dwoɔ yɛmpɛ sika nyame ahyira soɔ yɛmpɛ sika yɛnkase abere yɛ mogya ani apɛ na yɛsɛ yɛnya saa sika no na sɛ yɛka sɛ yɛde bɛbɔ bra bia no a kuropɔ twa dia mpɔnbasa yi adɔm no ankasa no ɛsiane sɛ wɔno a ne bɔ sika no obɛtumi adɔbo sika no ɛde ama wo ɛno ti ɛna obi wɔ hɔ a wɔkɔ dwom na so wɔkɔtɔn nnwoma a wɔsɛ na deɛ dwa media yɛ me nwanwa paa o adantia wɔkae ne sika no a wɔnsusu sɛ nnwoma a na watɔn no kɔbɛnya saa sika no ɛyɛ kuropɔ twɛdi ampɔnhyira ɛno ti yɛdi sika ɛho dwo ɛna anwummere yi a yɛnya yɛ nibere sika no bloody money sika no yɛnyae na sɛ Nyankopɔn ahyɛ yɛbɔ so ɔbɛhyira yɛyɛ a wɔdɔfoɔ moma yɛntwa nyame nhyira ne yɛmpa adwuma bi nyɔ na yɛnam adwuma dwonim ɛbɛnya sika ɛde abɔ yɛ bra ɛno nti sika ne pɛ ɛna na meka kyerɛw ɛna anwummere sɛ ne pɛ no ɛnyɛ easy saa ɛhoɔden na gye sɛ woyɛ adwumaden ansa na
wotumi enya bi e de abodada setena ente se haban a wo fa mfikyira no enya bi no enu ti se de adwuma den kopesika yenya bia ebe sika ebetim na aye fie sika ama nkyirima so abedi bie sika epena se yamfa kwampa so ampesika dachi bi no yankasa yebehwere yenkwa ama sika no pokura yenya ato wo no nkyirima ebebre ansana omatumi adi eye me modofo pa Osei Aboagye Oforisuo nenti Oforisuo omna samwa Oforisuo me dash yenche atifo ne yahwefo mo hwe ene ukuada ene insunsu agugu kama ene de em se da ba wi akura de ye hu bi ne de nyame pe ena sebe oye nti nyame eye na dwuma untimi nkyeranje de nyankopon ase se ne so de na akyeye ne abetra na Oforisuo wanya bi na nso ma ye bi na ye che we ye futu we ye obi adea nya Ghana nko adea ewiase nyina adea cause ne de wiase aye no wiase aye ketewa bi cause ye mfidi ekuta ene obi kura se okotwa aye oye wedding a Oforisuo obi aye wedding pictures otwa aye nwura wone dem tete no kre ena aye nwura wone dem enei abefu sa no mane ni wosa eno mobile phone eye camera mam na me fan check kese ne ya kese ma ya bibi a opamade o Fantini town ya me ya duma me menda eben ena sebe e kokosi abrewa nti e besro bia na yakuja enwa ya bibi ewo kwan Accra road wo baby me refill de me kai na maka Oforisuo ena sika aprade aprade ya ona ya kwa bibia ya ma yako sika sema woka no Oforisuo anu wode sika pena unse na woka ye heda to din bi sika pena short ya say ena ye sai etu bi ade pena ade bi a wo pe bi a ho odin bi an ena he opo ba bi na ne ho fa ena to get se ubenya sa oba no no wa bre upe sika pa se so pa Oforisuo nipa bebre ni twen honhom e wo sika ho nipa bebre ni twen honhom sika ho na de ekoso e ba nyina na futua ne se e ya hweye ene ntoboase se ye koka bibia de be kan ne se e be de kra no Oforisuo se odasani akra ketekete no wa pake ne ka ne wa jasu musu ubekobusa ade asem se metaamo aso Sompa eno Oforisuo sani awo cha oba bi na nka adwene wan kayo Oforisuo de made nyankopon de hinta aye pa aye na ma ye ya cha unim da obewu simi donyam se nyankopon mi ehu da nka ni pe de be wan ka yesem ki ajai ka yesem pa wo wiase pan ki ajai but ne ye bebu sase die enti ene ne ye tu mika wo sika ho ayo sika no wo tu mika wo sika ho na ye kwan papa so ye na ne nyina no Oforisuo wo ka na ko wie se den ne kofa sa no ma ne kra ba abroche aye nnuanum wei abroche adwuma eden na so at the end of the day no unu nwia bi nete ya mo we so obakwa abroche obakwa bo adwuma den within be 1 year 2 years no obeto asase ne osi dan eye di ntira but ye kan ye tufu dia ye seka no eye ne fanu yanhwe ye nnuanum asabi o mo bia nnwuma ye nnuanum binom na adwuma kuo nyina adwuma bi wo ha sebe do obi adwuma no wotema te se ye adwuma mu hayi brother for first ye chiawo tema ye mu sase de ye ne ye hu no nyesa no obi hu o e wakwan bi so Oforisuo de kofa sa no manya aba no se sebe ye tu akurafo ne etu momone sofo nipa bi wo sika mo bie company Oforisuo wo mo ye adwuma ne enko busa sika dodo se no moje e wakwan bi so ye de ko bre mu wan se ye ka ne sa de a ena ne ye ntu agyan ma burankam ye bese ye mpanifo edwuma bia hwe ye papa ne ye wo fanom adwuma omo ye akatua de mo omo no ya na no woten e ka hu bi na sebe enka dwe ye ne dabre ne bom kanya dabre ne bom ne so pressure se body gunu so desert so saa wonya dua no afro wa ko wura bom na ne dua ta ho ye besre
ɛno nso nkyerɛ sɛ yɛtuufo sɛ wopɛ nyɛ anaasɛ w'adwuma yɛ no wopɛ ne susu ɛsisi nti fa wo maame anaa wo papa bi anaa wo ba kɔgye sikaduro nansa yi bi ɛbaayɛ akwadaa a wahyɛ so uniform na ne papa akɔfa no ne wɔne adurora bi aka sɛ fa wo ba bra mpaa na papa yi nwere twa n'ase na ɔte akonnwa so na wokɔfrɛ papa yi baa mede na ba wo ne yɛbɛbi akora na hwɛ akora mmɔbɔ sɛ ne ho kama wahyɛ uniform adan akora ne nim because papa sɛ ɔmmra nti wɔde ne kɔgye sikaduro na adeɛ ka nyankopɔn akɔma nipa nsaa saa nti ka ade woba na ɛba nyɛ sɛ mema konya asɛm hɔ apɛ na ɔfrɛ akyɛ na ɔfrɛ police ne nyina wɔahwɛ wɔyɛ asɛm papa ni ɔfo so wotwu mu ta adeɛ bi a ɛfɛ deɛ ɛho nsɛm no dɔɔso o ɔfo so ɛte sɛ mese bɛrima waware ɔbaa ne ho ɔfɛ ɛmaako maako na ɛwɔ ahotɔ saa mɛrima no woware ɔbaa na ne ho ɔfɛ paa ɛho ɔna ɛti na ɛfrɛ ne sika wosi sɛ sika deɛ sika ɛna adeɛ bi ɛfɛ ɔfo so ɛdeɛ na ɛfɛ sɛ nipa bɛrima wadwale awie na bɛrima wakeka hyɛ mu na sɛbi wallet otu apu na wobɛbi sika yi na wokan na sika na ɛho dwo na sika yɛ ɛfɛ na waduru baabi na woyɛ so ɛfɛ ɔfo so na sɛ yɛ bɛyɛ wowɔ sɛn ɛna wakɔ yi sɛn woyɛ wo ne hwan dumɛ bi wokɔ yie bi ase a mmarima tu sika pete na wabusa sɛ na mekura me yɛdi nipa nti me so menya bɛrima no bi ɔma mbɔ dwom kora ne kete yi wɔnhwɛ a wobɛtwatwa wo me na wode ahometeɛ because deɛ wodi n'anim watwe ama nnwom kora yi bɔhyɛ nkora yi na ɔma yɛ ɔmo sɛsɛ yi ɔma yɛ ɔmo sɛsɛ na ɔmo de kyerɛ wo yie na katakyɛ kɔtwe wɔtwa ne mene no o katakyɛ ɔtwe sɛ yi sɛ deɛ wɔtwe nyinaa no sɛ nyɛ ɛno na wɔka kwa baako nso twe ne tu see atu agu hɔ afei na kwabra na wobɛsesa tu see ne tu fɛ ha tu gu hɔ no ɛna nkwadaa no nso ɔmo na ɔmo fom wobɛyɛ dɛ na wakoto sɛ wo na ɔmo fom ne nyinaa yɛ adeɛ bi a ɛne wiase wanhwɛ yi a ofo suo wode saa na ɔmo wɔ nyinaa ba kɔ ɛdeɛ ne kwa sɛ woyɛ ɛne ne yɛtu fo sɛ tuobo adeɛ ne ekuta dɔkoro na ɔkɔtɔ yɛ no hwɛ so nam ne tɔ na wokɛ sɛ wodi ɛnɔɔma bi akyi wɔ Ghana adeɛ a ofo suo ano ɔden yɛnwa no ɔmo abrɛkyɛ saa na ɔmo hu bi o ɔmo adwuma nso ɛden nanso sɛ ne tie bia no ɔmo nya sadeɛ wɔ mu ofo suo ɔmo nya sadeɛ wɔ mu nti yɛbɛsrɛ wotu mɔmɔnefoɔ na watu akurafo sikaduro ne deɛ ɛnya na sika so deɛ ne pɛ na obie no hɛ kwabrane betima so pikasim abɔ fam saa kaw ɔpɛ bɛbɛ yi na ne ho fifire na wɔbɔ saa firi hatu roundabout wɔtu fam yɛde wɔyɛ bi na ɛba bɛhyɛ hɔ wɔbɛwie no ne sika kuta na ne wura ho deɛ yɛ ansɛ sɛ apɛtɛsi bi no kɔ ahomte o ɔfɔsu ahomte wɔ Ghana nanso ne nyina akyi no yɛka kyerɛ wo a wɔhwɛ ne wo a wotie sɛ ɛnkɔgye sikaduro na deɛ ti mu ano no yɛn mpanimfoɔ yɛsrɛ mo sɛ adwuma bi na ɛbɛba na sɛ tax ne so a montete so na workers no mu pɛ so nkɔ soro na gyata mɛhye ɔfɔ so ɛno ka ho bi ɛna ma nipa ɛfom saa nɔma no ɛti wotu mɔmɔnfoɔ no atu akurafo yɛbɛsrɛ momma yɛn nso yɛ ho nyɛ dɛ kakra ɛwɔ ɔman yi mu na ɔfɔ so sɛ pɔkɔ brɛkɔ ayi ase na sɛ ketefoɔ yi bɔ a wɔno nso atimi ayɛ da atwe sika ato agu bi na sɛbe fansi de obi apɛ na sika kogu baako fo dem ofosu yɛbɛsrɛ mo bia nkɔgye sika do wate wanhwɛ yi a mesi wiase woni sika ade ɛfɛ pa wonya bi ni da ade ɛfɛ ana ade ɛdɛ wobɛdi no wonya bi adi wɔba kɔkɔɔ pa ne hɔ na wɔba tuntum brɔbrɔbrɔ wobɛyɛ dɛn deɛ wɔba bi a woni sika nkɔ wobɛfeli wofrɛ na wobɛfeli ɔmpɛw me na meka kyerɛ ofosu mesi wɔ sika adeɛ bi a wopɛ sɛ wodi bia wobɛdi wonni sika ade ayaw accident nkwa na obɛhyɛ wabrabom accident ɛma pɛ wobɛhyɛ accident aduane die mu bɛnya wokɔ da wobɛnya aduane papa no yɛ so yɛ no nkasa ɛbɛyia mo because aseɛ na mame mpatwa yɛ asase agu so am abrɛnampa wɔ hɔ ohia ɛno ka ho bi na ma nipa ɛyɛ saa wo nanso yɛbɛsrɛ yɛfotu sɛ mu bɛɛ ne dɛn pɔkɔ bra yɛntwa so wate mo bia nkɔgye sika duro yɛnkyɛ wo sɛ ne nyankopɔn na krama bi di ɔse nyame ɛbɛkyerɛ okay pɔkɔ bra yɛtie o bra wadawro ma menchia madam for pa me ne bom ehwe e fɛ na Linda Hackman na yere din de Nana Akua ene ye ne birthday ade Linda no isa yo ba Hackman de sa Hackman so ana Hackman so yo ba Hackman de
Yere to Bema. Yere to Bema. Now also Linda Hackman. San Watra. Osei Linda Hackman so watch Yana Nekuya. Aye. And now because all the firms in Kunudia. Okay. But you didn't beg. What the young comrade Cobra Buna, every woman, and every woman confirm. Because also ordinary picture comment because Omuna, you may so popular. Come now, you're too free. You're too free and one free woman. Why? Now, because Linda Hackman, what you need. Oh, we know you are doing it moon and sorry. So, but you're here on ordinary teaching. So I said, Linda Hackman, what you need. Na ekuya so adam wa hwe o ke farisa ba o so trailing da Hackman ana mame eno so chia ni kunu na ekuya na ekuya o mi nyasre ti bia ba bia duro no o se nyasre ti kwa na yanko ye tu furu wi ana wa cross check me de wase buru o de ebinim se wo yin papa o ya men kasasa ra wo yin papa wo But you go na ha hwan ni nyini papa. Echa me bro panu mu a. Bro half. Da. Almost amwa. Almost. Ko nyame no nanam. Miram ko si wo, o si me kan tutu wo. Echa almost abwa. Mina kama samye, mam kama samye. Wonim. Mam kama samye. Woni obeka wi oh, mam kama samye. Me na na dua pon 10 o'clock no. Kwama me no me ne nam. Wotimi kem. Anam ko si. Na kom. Ye duro na na sabe. Sport na wono mo boss. Ya ko tsa kaka. Yeah. O se sport o. David Ankasa. Yanko tsa kakra. Oh, Ankasa. Oh, kwamna Yanko Ankasa. O do fosu. Mami bi ancha wade. Ku mami bi. Kwamna wonen nanam o. Ese unkonya boa so ayi mfra mama no nanam wo bi ancha wade a wa mame. Na de ni na to ka mu ko. Mami bi ancha wade o mami. Eye o de fam say ya. Kwamna yenti o. Bla. Na fe o se me no ananti. Abla pozo on pressure. Wo. Bra wa da uruma sika. Sika penna. O ma me no papa pa nya sika. Bla wo mobo. Sika. Misro ya brantie te se bia me ne me nyofo so no moro enamu ye tususu ye de ye tususu ye ma ye memlesa. Bla. So ma me no papa si so pa no ma mo bla. O ya brantie obre, o ya baba wa, obre yie. Na me fotu sem no se. Emrantie mienu ne nam. Anum koto sede. Blansa pacho so nim sede. Wadawroma. O de binu mienu atra kwase da. O masa monte kwase da no to stadium. To nim on te kwase da. On te kwase da. Ne kola bring na no to stadium. You. Bla stadium yensa. And a gold. Kesiye pa anyina gold. Emma sidie makoma yensa ana gold ehina ma ifo so kukuo ma ana mlanti mi no duru ana ba ko a ne ho odin kakra e ka se owura na be yidie o se mai gold no so abodam mimi fa gold ma na minu mi no na epanyi skani bla no kiki o na panyi na yi gold na peja gold no apim akura no di na bofom pu ana ojan ho ne pu akoy ti akura ne sorry ya na se de ne go ana akura ne fa se de ana odi kofi sa gold no so no ansa na bedie no ayi so ye ho amamre e de na ye gold ho amamre ti akura ne ko ye no okohu se de no ko kire pe no so wura sa se de miensa we ubutim de ye wo ma we ubutim de di emoni mrade somsa na emom ko pepe pala bi ne ntwuma bi esisisisi ho obi no ho kire bi obeba kanse bi afa ade we egu fe wo dwen didi fe didi ho because obi anim de wo se de anim bra akweko printing no ko tra ba bi ko sini sandboard de ko peja gold no epe malama na konfobia wo bin amna chen gold no otemadi abofo ye one ne ko pre gold ye opim no hwe ho no sa abofo ne so bato an he ekwa no sina na wadaruma wodi amia me nana na de gold ama me nie e be se wo ye bibi na mi hunu no so oh eye tinase ma me hwehwem ofo ase de amiensa owusu ne samwa wusu ne samwa no de gu ho no hwesia no wasre no afo ne miensa no wusu no de gu ho hwe ne sia wo si nana ubedi ye nanso
enche obewu because gold ye nanan ma ho no tumi e wo ho wudi 10 pesos kwa na wano nyina betwa huru obeka dem eti agese nananum eye ho adwuma wudi sia na ye ho adwuma ana opesofo ade ko mini woni asem sidie no nipa mo ni brisika hwede ye beto wo nana mini mo asem bia wo kana mini mo hwe enti hwete krema me abrante se gu sidie ya gu ya na wo yakoto no yakoto se afa sika no wodi kofi abewu nana no so fesia nanson brabaju sikako na emom edidigani mura nenam wo baji godu na eni di nya nananum bomodin efie de maye abrante se yo kikiki abrante panyini no okoye na o se hwe semani bre nam no okun tokwa anka godu kamenya eni godu na ba bedi mi sem de se de na agye abibifuo ye ni bradia to sense sika oho sika eho nanso nipa mpese bebre akokop sika agise ye fom kum nipa se nipa twetwe nipa nantini peni madom peni mfani mu pimpim nipa to se nipa akasa ansana ohunu se wawie but ye di nyansa eni pesika ye di adwene ne pesika ye di nimdie etu hu ne de pesika abranti okuta se de no gold do not babedi ni nsem within 7 days here panyine ne ko so kwagine gold no okoye no na abrante ketwa no na oni ho na nane ni ho na bosun dan na ya hye no puha abrante na kota abrochiri sika na babedi ni botom okọ bra ho ase empre ho amodi mrade tie wonsa be somu no somu yi ne kutam woni enye ho eno ne nyankopon basaja do bi shaso de ma wo so papa mpiskanto ho de ya eni obebre omo papa pa muskato de o ma mre ye fa no nsi wo minnu mienu ya papa wanyi esika wanyi japade ye ne ye bre ne ya pe japade apa esika ye mfa ne kwatre ne so kristo so kwaso adwuma ne mo ne mre de sese woton bia emo ne nyisa ababa we beserew abrante we beseda bi so mo ne kosade ndo wontimi mpiskan ho wo pesika gu ho no ma emai ubenya osono de ebre na baba sika baba di botom no ubenya oba obi arogetie na wakofa no baba ye ne nipa ko no ne ne asaso ye dai ekoro bla medisia okay This is Sompa 93.1 FM. Na ye ma na ye ho kire sa na se ekodi ensam wona bia na se be ma na nye na sam be fan ya na ya seda be me bia be se bia no nyankopon koso nhira e ma de ya na ye hia moa ofoso be ma sikape ena form enye fede agro ansa na obi ebenya sika no na utimi hu se wa breye papa mesi aja bi oti ase fra na one obi dia oseje sa obre ose ansa na wanya jese opa echi etim fifre jese wanim etim fifre ansa na wanya sika efri se yemfa galamsey for instance ansa na obi kwa akwaje concession bi anasa obenya ghetto bi na watutu amana mana kwa akobie branches wo mu a abo keji wom atoto blasting wom abo body ema wom no na ansa na wanya netie na nkasa ebo na nkasa sika ne wom na waba aba behura na so akoya no chamfa ansa na wahura nya sika kokko no eya na ebre wom papa ansa na gold ne krampo no wanya black na ode betu jem ansa na be sika kokko no utimi wo se feje mu ansa na sika kokko na nkasa no yen setimi aka yen fa obi a oyekuani ansa no nkonkwo ji asase omukwaye ono onpam onhye na onye se obokoko atodwe na emu ewe na o setintim na wo yese ansa na kokko na gina ne naso anasa wo ye mfudie efuo bi te sabode ne ade ekora no eburo ne ade no ansa na emra no emo for instance enoma bepam wo mo wa nipa no ada na ho aboa na wakwa akwode sai nnua bi ne ntade bi na wanye se nipa na omusim ansa na ya jesa obobọ hwere ma ne dede na ode nchanse bro nchanse musafo so jesa wo bre ansa na wanya se sika no ansa na obi be ko school
na wafemwa from nursery na wafemwa up to tertiary no na owie krampo nso a unemployment rate akosoro wo mem ha se no mu a uwie suku krampo na na ho asa akwakoye asem so obenya adwuma yi eno obefam saa ma ne bi wo ho ane ye boye trum saa memo adwuma enkwa wie che no obefa ofala enso so na adwuma no so asa abo bla wo bebre be ma blanti akura de ya no mo ho omobo en chese nantie ne esukom de bedi won ma wi akata ban na brantie kita ne fa obechire na so no se nyankopon ya adom no onya bia onya sika da na wahu se wafa gem wafa bremu ansa na ne nsa esaka se sika no na eya na epanyi se kwantia we no eya na eyemusuo na se wo hwe emrante kwa no kwan bi o mafa so mpese omunya omo na wono enya sika ya won se na wodi 70 na ye den na wunya 50 na ye den na dia ya na eya wo mu krampo no ene sa wonum sika dro yo mkoye fo so bi oho okwa wodi akokọ na ekọ no wasa waburo wodi aburo nso aka ho na akwa ye se aburo no akokọ no eso a oso mienu a 2 years pe na wo kwa akodie na chese we se no e kire ye se de mpanyifo ka asem bi se framade wuwu e pade a wonya no na emoma kire asem no eye no kola mpa because so beto mlika mlika na wode pe ho anya wode pe ye die won sabeka de na so ne yemisa se wonna ya nyankopɔ de ma wo no won kwa na no bedi ame ya na Bible kan wo Jeremia 17:11 ho se obi a all pen tamanya ne ho anasa wo pen tamanya ade no wanya no kwan pa so no o te sa abo akokɔhwe de ya obutu kosu anya ne dia so wo so obebudi na mufa na ekire no obaye okwasea yenim ni papi na o makwa akɔgigi sikaduro yenim ni papi na o makwa ye niema bi na ye kase no e de anim guase na abrɛ wonom e de owo e na abrɛ wonom sikaduro ama obi abodam sikaduro ama obi adane aboa sikaduro hɔ no ama obi akwa akɔhye nsie do sanso so na ye kase e bia na kro no nti wo se wo befa sa kro no kwan no so de apɛ wo ho ntem ye kase wakwa akɔwie wo dabon prechi prison obi wo so na anim guase ena ede bre no obu okrampo nso ye de ade abonitirim ama baabi a wada no wanya adwemu hawo ni nyina no e ka kire ye se ekwantia wo hwe ne ya na eyemusuo ya na nkwankwa ne ka asem bi se there are so many ways to kill a cat enti de kwan bia obefo so enya bia na ne putogum hwegum ni nyina no ose ekokwanse kuro ma na so yen kan kire wo se wunya abotre etesa abo akyekede a ya muadu manyina wono ena timi nyini chapa no na nka wo de brebre akọ pe wusika meka cho so benya no kwan pa so na wo bedi amen e wa abla won kwa nanso no ebe wore e de ama te se de nyankopon e de ama no na ofoso be ma na me ma mekasa enwa ento boase owe no eya na eye ye ka kire obi asa wo ho a eya afanto boase epesika na wunya se sika na eno na obetimi edi amen na ye etu amanfo nyina so fo se empanyin se so wanso an tuntum so obeso an fofo so ahohini nti na ye ana yefu morre ana se ye gya ye morre enti wunya bie no sika won taban ene entoma bi din krampo so te edesa sika won taban nti ni sika no beka won sa fameyo sika ni din ba kono no ebeka won sa fameyo enti se wanhu na wansie bi na wantimi ankora bi nso wo baabi afo so be ma ebe ya kakra no wo bo bra ya se de ote form dada ne de won sura hwease o ade ya pa ne se wasole e wo wankasa wo hu so wasore ya prom wankasa watimi etu anamopa enya sika na be wie kire no wasa abo form ya na ya chen bibia wanhwe ya bekokofa edro de aka wa no eti ye tu for say nese wanya bi a eya afa bi sie ye se wudidi na se nam ne bi ka wosim ana wo we nam ne se bi ka wosim a e kira wo se wudidi a eya afa bi esie dan kwa ma bi no aho kire wo ho wo hia so krampo na sa wo wonte no wo betimi anya bi na wo de atwitwa wo se be ya e betimi abo nti no for so be ma ene me so me de amede ma ya dofo ne yenhwe ye pesika wo ne kwan so ye wie so a yenhwe kwan pa ye befa so a ye bedi no ene kwan ye befa so a ye bepe ne ye wie a ya sa akora bi dache no ye ho antimi ankire ye medase okay enti se ye kosika kurumu a ekwan no eyimienu se na de he na wo fa so ena nwumire yi papa no ubenya sika no na so bebre kwai bone no amanfo mpeso fa no eno hu sika kura na eho dwo eno ti wodofo me de me kamfo kwai bone no de wo beche no fa so nyankopon ebechira wo sika fam sika epena ente sa habayo
so reta so de animia ko pesika krom na ukwa ubinya sika eho dwo 0551 931 931 0551 931 931 0548 931 931 sika epena. Hello. Osei Aboagye. Yay. Me tungre every grade now. Nana one. Sa pepe anyi me de menya botana ma chia mu nyina me tia abrewatia kanka po abena me fancy ame papa yo mola papa amoge na aka me kan say by focus in the Bible cracker yes boli nyina hini ani sika pe bole ndi sika de obepo na me kwan so no aya na kwan bi so youth na yesi no kwan ya first sika na enye se obi enya abotre na nyankopon wo mmere ne na wasam obia ofoso be ma mmere ya wote agba nyina ya hwe wa yetewu obi benya nka ote ho na so onfa ne kwan so Professor Fapa Bonnet na on so the better begem say na woti gem yes sir yenya botre na umra so a ye na o hwehwe ne yankopon be ye amana boro so ne chiamu e wodi wa pa amobo da so. Okay. Hello Peter Asafo Moonlight. Go to Peter ni Asafo Moonlight. Okay. Go to the chiamu na onye ne chiamu pa right. Okay. O ma sa mo ame chiamu so. Na de odi abandi e che de dia so. Na de aka de ne ba na sa se mo aka ni me. Asema ese memuru emagunu na etio ne di ekutu pa. Na se bi ni ko bi ni dia britika ye tento mo nya ye ho no. Emwa. Ye be ye ma mo e ma ye mo ntini. Enya akwa ko mo pato mo ti ko bi ni tori no me nta. Mo ni ni ti na ko mo ko mi tani ade. As a still, and I'm very open to grandma and banky. Now, I'm most of all, but I'll pop on technology. I'm this kind of, I'm on the only but I ain't one I have on here, but you keep it, you have why. You need to say to my years and your father, I did see you, but I play. Oforisuo, I'm a dear. Isonu na egwu ama waba we bonus ne mi diwedu adrato for papa pesu na mamiri chia omna samwa na mi papa sofo ibi omu obi amechi omu na futu ndie ye befa sika die unye bieye na ye se ufa en personal di pesca obetimi ahu yo boy bi kejetia so wa runu no ye dede na wa runu na ni be ma da so ikani bia obenya o e kira asem no ye pe kwan pa en fa ko pesca ubewu yo boy onya adwuma na ni ma mi nso hwe no na obewu no de kem no sisa kem ni ma mi nso bisa ni se mi ba adwuma na wo ye na wo di anye start o car na wo sere ubewu ase oba ba ko dika team na oko second one team na oko ye pa kwan pa en fa pesca enya bi nso aye pesca Kadie empedede campedede kula. Okay, hello. Yay. Ajuma dase. Nidiane Duncan, commercial official taxi driver do run about. Okay. Na me ko kwanya chira chia engineer kere do gas within the streets. Okay. Na boso. Yay. Ebi aya na me kan say. Kenyangu po abo skedia. What is going to do about that? Everybody says about management skill. And no one never could more and you be. I go before so near the Chicago farm. Oh, yeah, and I'm all back. So about the Shin and go for us and about my voice and a fata. The Shin and go for you send him red, where's show? Anyway, here, and you're visiting on the way. I know what they got to do. No, the money I'm going to present. Yes, one. That's so be as to say. But I come and say, the fatter. Look at the vampire. You know, the show. Okay, hello.
Hello, me na Oforisuo. Yay. Madam Matre Aboagye ase oya me dem no wat me ba. Se ben ni Frankedia. Me po acho, se ni ana wo ka se sika enti se ahaban sempo eti se ahaban kra na anka se obia ahaban so asa. Aka bon se ansa binya ahaban so se mango a so ko pe mango. Na o de wedia amaneni kakra na no kwa fo ne bedina haban me ba so no wa no bon se obe wa nyi so be bo ho ban no kwa ne na fom ti obe stick wo mango dia no asana wetini atete haban ti e be se ti na o ti nya to kwatie na senia ye kan no fama de hwimpa dia onya na ti asem yes no and now sa kwa na mi shira mo pa bye. Hello. Good day. Baby afrefre udi. Me ka free between the friend Frempong. Frempong yetio. Ye na Yaw mo no kano. Se Nipa bo form no. No pre ta adwuma na yebi. Na Ghana for mpani fu Nipa bo no fu etumode fo. That time bo 2010 about 10 meters one about down 3 feet. O mama tika 15 feet. 15 feet na 15 feet na mo do ma no ibeti ba ye juma bobo sika no nya bebe se 10 million na eni na jiska no di gane ebu okwa mo bam kunkura mu je sika nya be enfa nkoka enfa ma nti esrem Ghana fo mpeni fo no mo di contract wa bai ho no o mi Nipa bone fo mbu kwa Hello. Udi baby afrefre. Obozo maju. Ma Osei Nipa udi baby afrefre. Baraka akusa de sebon fashion kakati sabi kinyani. Okay. Sikasa mwana wakofa baide emu duye. Ezan sika eshen bia sikana na yen shankani. Nipa Untuni meye ni shenken baby opposite skadu ko bia do ko na so every place was a driver the children so the child like me inti open one tele o say o no now we start from the so like that I really have to freedom of speech but freedom of speech is not guaranteed. That was okay. Hello. Yay. Yay. I heard it. I heard it. I heard it. I heard it. I got them. I heard it. Yeah, so. Papa mo bana shudi. What fa so we gonna do any the contract. Wa na na ni be ki this year. Ta take the not. So e ba to na fa fa. Na again of my system for instance to not be never. Utin kata ke yi nto yi o. Afanya ko pa mo ti tani e o ti ke ko ata bi ma. Da bo se. Como ti me boda. Como nam kwa mo kom na bi je for future we. Yo wa so no. Onke de ho ka ta for na future ni mo no. Okay. Hello. Oforisuo bema ni onyam for maju aja. Ma Osei Nipa. Wodi de say mo hoye. Kama pa se bo wure saboba. Now really the only castle in Asante region. Kono community 20 ni. Community 20 fo nyina ho ye. Ye ho de mo mpa ibonti. Enche asem no wo court eja moaten ene Johnson e wo court. Sa pepe. Yo iguzu ready e beko. Na Oforisuo bema. Anaju de odi abandi ano de o. Na unim bibi. Unim se ewi asakasa minim se Asem Mpe Nipa ya. Unim se omo peska dollar chama mo nyankopon de. Oforisuo waja ko sa asem no so. Ofori. Me se sa asem waja ko so se
omo sika no those who are looking for money no more than omo le Nyankopon sikari ade nyina enti no papa yesu nka ho say na omo no ka no na omo obi anya no so ne de na so for class we say area say won no di wole sika ne de ye papa man pe bi anto amaye enti won you have to struggle but sika do ne de o bench abo say esa na ma wa ka tabi hu ya ne ka mi dimi ko bi ni me den one man ties is she that dey wrong putting no ti wule mo obi we know say yes I mistake enti abẹ for ma obi amle no ni di wa nyame so be hira opposed. Okay, hello. Udin baby a free last caller. Fosu Pizarro ni me do kinkesu. Okay, Pizarro ya chanti agi ene blockman mame. Why? Matia na sebro metonka. Yenti o. Na Fosu anyume de Nyankopon hyamo. Ene topic ya da mo de prayer. Na Fosu sika fam de nyame anim sika de se wo bi a ye. Demo mo Fosu kwa ba faso a obeto sika no. Eno no na ya de a edu ba bi a ya na ha adwen. Anu kwasem. Na se emabuna ye ba Fosu kwaya faso a ye prayer ho Fosu mpanyi zu wu ya unim ne obinya. Enti se ne binum si premier ko ne ye ba Fosu na de osofo kan no nyame nchira osofo asem o kan ne no. Na Fosu abrantie bi na wo si so ye taxi driver. Na otanyi bi hu se ni adwuma sitie no. Ana wo se ne o be kan ne bi di ama no. Ono nso di ginan po yin so ne bi eti. No Fosu wo ye adwuma na koduru ba bia. Na ani brenti se wo se o de ka ura na akọ aduro so se ka ura na gen se sa. Na gen sika na so kura no saka no emfa mo ne bra. Wa bra anya sa so na se ye. Na wori na ka ura no so se ono so ye paibofo. Ana ono so mpaibom na pie mu se ka ya wa di pass me dia ma na wo twi no. Wa ya na gen se ka no be se oyi o de ka na fu nsam. Ana so de ofanyin so na mi o mo bompa no bo na dani. Omo bo na dani a ikiri kira na obranche ni ka kunya nkwanhia. Odi nya nkwanhia wi e Fosu na so de afana ginim. Ne yenu mo nyama ta toro nchema na si foma wan shampaboa ya wa bodda mo Fosu na dwen nyedma a na mo Fosu nti ye be sire Fosu mabunu ye meni na ho no bi so obo a bre ho ase no mwa na Nyankopon ne chesika ni pa ne chesika Fosu me da so nyan mo ma Pizarro ma. Okay, dia da ye koso ya ni pitri na apentam anya nyantem enenam me ka che odofo dobre pe ye enya di onya ye so ampe etienne me ka che se wiase abrabo na ye bono America tuo ntumi fa yen koduru ba bia wo America tuo entumi fa yen koduru ba bia eno tino ye nya abotre ye di abotre twa boantete wo sika famu a ye be hu no bra nyoma ene ne nsuru nyina eno tie na futu sem no eye tietietia ya mre ye ho asento ye bo ase wa bra ye pesika ne ye pesika tenene ankasa ne ni ne be ma wiase asetena enso aye ye deye pa. Okay, dia santiman antiatuma ne sompa Asem Mpe Nipa na ye ka no ankasa no ya fixe ye ho dada ne nam ye kokọ ye nim asantiman etweye Ghana man twaye wo bia se Sompa Asem Mpe Nipa no omo ko akọwo manim eno ti ko Facebook no Sompa TV Ghana Sompa TV Ghana Sompa 93.1 eno Facebook subscribe share afoforo hwebi ontie bi emfa free ho YouTube no abagafo ade no enso Sompa TV subscribe share na afoforo hwebi wontie bi emfa free ho eno ti Twitter no enso Sompa TV Sompa FM and also ubehu yen na wahwe bi enso ewo ho de wo ba no anya atnase ye ko akoye nim okoduma samo hwehwa fidie e matwa mo bedie bepa bibidie Sompa Asem Mpe Nipa no wode ya na wode asem oba pa memo akwa aba yeja empom te say achonya miadum udin de say FM na nakua firi hin na ba ye ejuso Nana ane wakusem ene senya wodi abeda Sompa Asem Mpe Nipa say yenko moa pacho makusem ne say me ye nurse na satama na me wa nursing training no na insurance company for bebre ba honom o ye nurse ni pacho ai government nurse ya na say
chechire yemu kakra o sa afanim government aban ne tua meka government ne okay na chese wo ye nurse ni mapa mpachon okay patcho inti na ye wo school mu no insurance for bebre na omo ba ho na omo ne abekasa fa insurance ho boa ebe boa na wo ya time dra wo sika ne ye de be ma wa bra o mre ho inti satam ne wo school ni inti no ma fa ma adwen ya ma fi satam na ye nye de ne ntua meka inti mi wie school ya ye posti me no still no na ebi eba ho bebre ba ho no insurance for no insurance for no omo ba ho still na woni ebi nsedam fa on sanction ti ase apama se me ba cho there bi okay inti omugu so omo banana se still na omo can benefits wutu oya ebeboa wo ene ade inti mame nso mame egitu mu se me de me bi efi se me sika ana ye den ye titiminti ebi adaachi bi me ho kire me a netimi aye den akwa akwaji na de kan ekra mame ye ne so mo ka kire me say anything omo time ni dra ana wutwa emfie bi a ubetimi aye dan baji usika no ane maame nso me de me ho ye den ehiem na etie say no wo school e na wo de ho ko shem ana so wie school be ye adwuma no na ade ho ko shem pacho me wie school be ye adwuma no aye sha say ye tua me insurance company be ya Ghana Life Insurance Company pacho wan eti ono omo sensan krata omo ti usika pacho wan omo ti usai na busu me bi omo ti me 100 cedis what no mfie sai mato no 4 years 3 months ni okay na enkrata so no ye wadwen se obatu no mfie sai ansa na asi 6 years enti nuru sa nuru na wasaranda ana masaranda dia na asi akire me ko se me ko saranda no omo ma me forms ma me fele jitu mu se me time na so omo ka say 3 years pepe metimi aba be saranda ji misika ama omo the forms ma me fele ne kama the papers bia e wo se me de ekonyina ekoye nti me fele wie na oba me kwato lady bi o no ka chem say April nti me kwa fele forms no February nti April no ka say meti omo nka na me see you nti ma hwe ni mo sa April ne son ye ma nti omo nka ma nya message bia so metu ya na bibisa ana me say tu ho na mo nko ho men ko hokra makọ be 4 times ni nyina me kwa ye betua time no be hyem ne so a menti o monka na masa akosa anti asa na da bi ye den ebem na da ebem na osaranda ye no a o hyehyɛ nkrata ase onu o nya adwuma biem no bosome so o mu gusete wana bosome so a this year ne de o mate March no mo te ye free March ne be sisi me America say de me nya alert bia so matimi biem na den na insurance no edoso aden kwa na Ghana Life kwa na uchusu say opese ono mo ye adwuma omo be kan no mo la mo be kan no enne so many omo policies no na benefit be no omo de dada we ma o timi ji omo tumu sa omo say time ne so a music nyina omo de be mame na afen so sen case say emergency bi ba ya me be kan omo de music ne be den be mame sina mame so mani je ye no a e mame eye bi no enfie sei ni me ya no 4 years okay na o saranda ye no so edi sei me saranda no edi 7 months ni February na me call ho February na me call ho e tu saranda ye no mo say se otoa ne du 3 years a om de bema wo so ato ne 4 years na ka wabo homoden kakra anya sa na denti na omo edada osusu se wonkrata nyina e kama patron baby aye kama na denti na omo so omo fama wo patron na minima me dan bedan mo se mo mbo ame na mo nkome mo na min sankanti min kamisika Ghana Life patron wo mo so ka manfo di omo ho adanse o Ghana Life manfo di omo ho adanse Mame, we are sure say we yes ya wo keka nyina eno anu no todo. Ai, ni nyina ye no kre. If you say Ghana Life for there. Eti wan kasa wadwe kire say omo pese omo dis kan be ma wana. Patro sa na mi hu. Na da no ya do so. Patro da ya do so. Eti do omo ka kire wa ne say enfie miensa kwa betua ba jusika. Me patro ai. Die wakuma so ade be pan die na de wakuma so say sa policy no person wo ye
patro na education nti na me ka say me de be ko school se sense me no ka say me ko school nti me here ska de atua me school fees anesa na yes police na me ye na ebeboa me I was senka mitimi ji amitimi ede to am school ameko so oh it say who wani dance was Asem Mpe Nipa ibetimi aboa okay my country atiefo nyina say ye yanchia ya so nti asem eno tina asem no ebasa ye tisi form ye tumitu ye timi fa asase so eno ti ya no ye ne Ghana life fo no ko di komo ye bofo tene ekọ ho eno ti no de firimu ba ye no ye nhwe na ye musebusa de kosi ho no se de mami kan ne nkrata e wo Ghana life ho ena sa no mo ye no de a nyi obi ne kumantwi Panipa memo akwaba meje oso mini apani mami di na sembeda ye no utisi form ukọ ho di ne si ye yo fosi obe mama menchia Sompa TV ne ahwefo a omohwe Sompa TV anwumre no kwasemi asemi bedru yensem no chief producer ne naboafo ya boy homodin pe yi e wasemi mu na chief producer mama ne ababawe eko insurance company ne honom no kwasemi yekoduru okoto okọ wo samboard no ne bo Ghana life bibia wo ho logo ni niam nyina wo ho e kire se ampa e ho e Ghana life acha se dia baba we kan eno ano yentie na yekoto ye maame bi a ohwe office honom e maame dan me ho adi hwe no e kire no botayi nti a ye wo ho na me nsem bisa no na maame ne mpese obeje me so ayi me nsem na me bisa no ano etimi trya senka meti bibi afri na no ibisa maame ne se anyem bia ba wo ye ogina me nsa benkum so wo ho dem ho no onim no ogitum se omunim no na kwan be so na ofa so di nim no o kire se oye omo client a omne no e na edi dwuma ibisa se pempen so iden na esi omne client ntem oye se ye information bia yanko National Insurance Commission NIC na omo e na ebetime yi ensembisa me pe afri wo mo na no ibisa ne se ose sensem twirafo epe any information bia yanko National Insurance Commission na omo na wo anuye edema nsembisa na a me pe no nti mi bisa anse onimsa maami oye omo client na oye no denti na eye omo client o kire se ampa oni omo policy a kire se oye insurance na kopem certain time bi de do ho a oba be saranda bisa anse ebra so se ababa wantimi saranda na ogitum se an na ani akwan ben na obefa so obe saranda ogitum se ampa o ma ababa wan krata se onkwa file enfemra na omer fan claims a ewo insurance ne company ni munyina bisa say ode ma claims no what are the condition ewo claims ne say opese o redraw if free wo mo ho a o surrender o say we claims na o sha baba say bra of freely claims ni nyina forms ni nyina awie no enka register busumi mienu ansa na insurance no a hwe mo nkata mo aye bibia ansa na wo de ni sika edai ama no ma meto say na busumi mienu na eto aso no aso ana osi oni anu ye bia ho na esa mpa busumi na aso apa ho be busumi kura nan ni nyina echi no omo mpese omo di claims na eden ebe ma bayo ano na me say bi tan question bi say ebra baba we ebe sign policy no omo kira ne say oba baji claims na eye NIC na de be ma no ana say Ghana Life Insurance Company ene de be ma no osi anu ye bia eni ho me pe information bia me nko Ghana Life eni ofo o be ma ye gina ho me nko NIC National Insurance Commission eni ye gina ho be sima be aduasa bibisa ma me ya ni na no ye ode ma ya say me pe information bia I should go to the National Insurance Commission head office at Accra na me say o ma me sadie bi okra nka onyini say ya yensem twirefo yi ka wo ma ye nkyiremu bia e bia na we ye chi no ofoforo bia ba de sa akusem ye eden aba abeto yanim ti se nka wo ma me nkyiremu na kwan bi so nka betimi abo akwa amamokra mkomo haim wo mudwumade na eden mo no fosi obema me pem ma me ne question na afi on pese obeyi ma na afi du ba bi me kasa no kran mpo a sabi omuse nipa kwa na ginia ma a one no e kasa me kan bia na we na unim me psa me ba no na me beto nipa foforo bi nso a omo nso egina ho na me bopi no mse nyem bia de ekoso yi mo fa won say master yenso ya wasa ha na bia na ya twe wo Ghana Life wo matwe a ye ba yesene
oba esene ko NIC kosei te ma me bisa baba we say officer kra obeye da policeman metime nya na bonkomo kakra ampa na oni ho te meje number ne ka self die so na same officer ne kan ya nke ye chemabufuo kra ne say osemasa insurance ya so wose insurance ya so na se wo ba abagina se di busumi nan ya e wo so oja wasem kana atna be no obi time aso wa ba request claim no e be afekura ne nsenkan na de busumi nu mpe na wo de dey wote eyi hasue Ghana life one me na me kan che ofosio be ma tie bo pin o mo na se be bia akodu no ene nipa bebre client a o mo aya victim a o mo that effect like issue say here be open no si bo me nso me baaye o mo da me say ne echina na change me kra de ama me je achi nam na u je achi de sikan ache insurance na si bo na da bia me twa kwan ba ntimetimi asai ka sika atwen sika we hu direct a na tell say ababa wa na akoto no unya ne din kura mpo no say under normal circumstance no say your core institution ko pay investigation we disclose your identity actually nipa na wakoto no na nka won so waje ne de say de be yankita hu bi a mo betimi eden atwa so aka wa mo ni din anche me nemo me duadua mu abe pay ni din free abonten am din no so no nya nipa ba ko na confirm ye me bi say we ya oh madam mercy de sa na otie empo those within working omo ye adwuma or that story building them nyina majority of them eka so de omuti cases ni bebree na maame na nkasa sebi no oba how about the so kwan of us ne client ne kasa no ono kwan ne check client ne den ebufo nto fo so ba no de ontumi enka asembia ebise wono Ghana life no onete ho se ka asembia kwa no de be yia no ka obe defend no mom ose ko mu kuba tankese NIC na say omo na e manage omo insurance company na mbisa ne say si aka omo na manage asase onim bibia o NIC e o police nim ti say how be kuraba can you be the best person obetimi aka ho na ma resolve issue na masumje ne aba na wo de bisa wasem bia umpese obeya adan sa na moti ana na bibisa questions several occasions say onyima no or say onianu ye bi na me panu ye I should go to NIC Accra office okay ye better say Asem na ye ko akoyenim ye ko computer so adwedi emra CCA na ye nto adwumadi ni so odofo ope bebi a obekwa ye de fidie be check odi pedua no nyina won kan yare eno abehu yare no na so ma woduro betu yare na ase ama wana yenim se yare ebu na nipa bebre so chinchini a omunya yare sa ena de eni da so abefie tutu anamo na fo ni kire dank eba compress e wo pechi no metu udru trade junction wo pe wo so wo ko dank eba compress bi nya taxi ana plagi a edo beko omu ofide mo waso e be check ni pedua no nyina hu organ bia se de sie na dwuma fa na omanya nduru so a ombetimi e de abo ya limit syphilis gonorrhea chlamydia awo hu problem stroke ene esichire yare ene pressure de omote de tekura wo no omode aso be free telephone number si e 0266 593330 ana 0244 017556 eni gise me say omo ye free health screening okwa o be check repedua ni na ma okwa omo news ke bia tutumika ne for de kire dank ahutofie 21st clinic aye sciatica expert sciatica no o nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia be si ase ho no se ho techema eno ene ye fa ne sciatica na etimi bubu o to ase ka wo se dwe wo sirem wo je ho ba bia enye na no na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia basobo o magye no wo Ghana ha ene amono ne enya asem ketewa womu ji international awards ahodo womu ji local awards ahodo na anu nso na womu be the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim hano ebi ni baby a ji 21st clinic nkwa womu de bibiduro ene besa o yare no masa de machine aka ho eya yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama ade ba ko a womu gidi womu pa no eye sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ni ade Ghana ha ba bia wo mo ho 0540311311 0540311311 na 21st clinic wo mo ye sciatica expert
Ladies and gentlemen, hold on to your seats because change is coming. That's right, change is coming to the heart of Revival Life Outreach Church. Under the distinguished patronage of the General Overseer, Reverend Ekoishan, we are thrilled to announce a super convocation that will blow your mind. Get ready to witness the historic launch of our brand new name, Spirit Life Community, and celebrate the birth of a new central coordinating ministry body, Life Convention Ministries. RLOC has some groundbreaking news to share with the Christian community, our beloved affiliate churches, the vibrant business community, and the entire public. Starting from the 4th of August 2023, we will officially be known as Spirit Life Community. Yes, Spirit Life Community will live and walk in the Spirit. Life Convention Ministries, where we model and minister the Christ life to our world. Embrace the transformation, the inspiration, and the divine connection that awaits you here. Spread the word and join us on the incredible journey of change and growth. Don't miss out. Okay, yako akoya nim na woman Ghana no. Yebebu sase woman kura no ehye hwansa. Hwan ena hweso eya asem foforo. Eya asem kase pa. Omna samwa. Oh, for sure, me that's I part 2 ya sambe. Mencha Sompa hema ma me Sarakoba. Du wa Sarakoba boutique eni anim he ya ne hweso na. Eni enra ma me dase. Nyame nhyia pa oni Gani. Mencha kedu. Kedu gas oven. Waka sembi cheme na ne asemi abebobra. So masa maunya sika first na me de sika shefom e kom ma me afum na matutufo na me de polythene bag afa ho na me sika na yeda shefom me hia bia enye kofele bibia bi na eduru me bi hon ma ofo so onum se ne kromu a asikafo mo bibidi ene obi ekofi a otade sika kese kakra koto no because of ya no munti te duru me bi enye sika bia na yede koto baabi kwan bi so ya nananom no na yente wo mase ba sa no ma wei enti ama enne obi di ne sika koto baabi a na eden na kwa bi nwumosi munya ma me mo me club o me na me fa sika koto baabi na me wu a obi abafa enti munya ma me mo me club enti na me kasa ofoso enne se wo TV hu na se wo bio TV se ya nyame ampata wo sika bi eda baabi bi ade ba ko ma sa nipa no ano na wo mode ba no ofosu wo ye hu we nya ye o that's ya tie bi frosra ya tie bi ma ha de bia insurance for no ma me ka sa asem wo yi ya tie wo yi mu ya ba djuma no pa ne ya pon sa amle ye o sika hye mbotomu no se wo ne me be ka asem bi ne se sabe mpe du bre bi ne se wo ne me wo san ne be kamera ene me sika hye mo wo dia mo je sa asem wo yi o adu time o ba hwe na nkrofo bi abobɔ tai bi na ma ba no mu shu ne wa ma shirt ama no trans say ya ensemo a kwamo no be ka no de te say si kire ne wo sese amami wo sesabe ahohene nti de agya mo renya sa ena ye pale wo pop ni sika bi wo nya no esa brabo no wo nya sie bi nya sa na fe de ekoda sore ya na mi sika ya fa nkoto company bi a mo be ka asem na kire me a eto masum enti by this time no say na obi komo omo hihye sa suit ne tie ne ade no mo ko ba bi a ye hwe omanim kura because they wo dey ba no awie anya sa na be ko na de tie ne we ye ka sa asem wo yi wo fo so be hwe na mpanimfo wo kire omanim santan mo panipa bi ama na tra mo office edu mra bi a mo me hwe no ma bi ye de me kire ne obi atam ne mo ya dai ye be yi watane mu watan edu mra bi a nipa wo ba ho abebu saw bibi fa wadwuma ho no sebe nya sem papa ka kire no nya no ma bia na sebe prejudice obetima kom ampa ebi ampanifo na ma okwan se obi ba menkasa batie wo kasa bi wo wa yeti hai obi ba na so obeka so mpan wa se bebusa so mpan wa se minim kwanya ye be fa so adase yeti obi timi ba me pacho me pem reception no ampa pacho ebi ana ye ukuta bibi pacho adaro ma ene wo no ukwa amam no uba one or so be a juma before reception at said when you casa. I know Muna. And no go juma no. Inti mami sabi
ye bofo ko ho no se wankɔ wanka ye nkasa wakɔ ho se bi mpreduasa eti maami wanya asem papa bi anka nje bafuti na ya da ye miese kromu a Ghana hankwa na nsem trofo ye tan ye mpa ya asem baako nanso ye sem troni o ka asem bi wose maami bibi wa kache na bia na obi di na asem ba ne ya kyerɛkyerɛ mu akyerɛ nipa ne se tobo na na okɔ ba bia ne ye twam nyame mpata kwa ne ye babo nsem troni na nti dian opa mfa nkɔ court ne ya kan saa ofo na me ka sa asem wi Ghana for mpanimfo odumre bia yentra ha ma sebe nipa bi na ne sebe abotokra sebe o na wo metra nkwante na bode frito fom a na bra wadi ne wadore sade na bra ya wene nam yatia na nkrofo bia office wo ho na ma wura ho me ne ho ahwan me ne insurance ho ahwan masa me sika hye mboto manya wo dia dia mo ye no yen kase sebe o mu nyina ampa insurance company obi de ne wakodom aboa no yen ka so munye nemom adu time so mo meeting eni say ekuo no mo meeting dia o mo nkasa nche o mo nkrofo na sabe nkate baako ena man nkate bebre ya progu wai anade ya kan watchra insurance company bi nya sa but ne obi besuro mi ofo so menya panka me misika ke mfa bank bia o ke no se mpanifo efrem a mpacho sala nanka waje na ko nya fe na ko fele nya fe na wura ha nya fe na kwa ha wa usika o edume bia ahomte mami o pesika dia yade sika ne ono ane dia we ya fe na yen kwa hin me pa so mo transportation se fa ka ko sebi mami sebi producer wo pesika wo so on san ko original na original mo ba ka che no mo ka che se process no sa na obefa so anya wenku a o hwe ye wo no ma ha bruta ensem ye wo goa no nipa bi hwe yie se wo so wa ya adwen se wudi nipa ba kwa aburakire ti asem ni ye wa ya office wudi nipa ba kwa aburakire enkeke ajai wa adwen se wo so bi insurance ya enkeke ajai se wo so wo transaction mo bi asase ne nya odi ahonyene jai woni asase nkodi hine sa asase ti na kodi hine jai Ghana hanu ma bi koso etan me se obi e TV etan eje Sompa nko na obebie do unhu sa no obi other TV stations me mo TV but they make any pabin ubebie no ofoso nya me mpata ya me se man kan jo se tama ne ofie no wano me ko ofie ye pon program me ko ofie me bie me TV me da ho se ya me se fasika baji sika nya me nko anka me kwai me hwotwo number no me kokora wie me nim se me kwaji sika enne sa no me wo na munya ya no maka say aban ma metumi krata wo be kono san ayi aban sa hyase insurance company de yente sa ena ho ante sa bi ni o wo fosu me de meka che nipa eduru me bi asika se ho no me de meka de o ba koto bank ni mani nsua de wo ho mani no so ayawa there because of unim da sa bibi besi sika se obotom na do so 100 million I friends 70 million to na 30 million koto because of obabet my yalana do emergency case bi aba fe na obekọ bank no yes wura ha yes ko original office meboa and ho na yes ko o na do sika koto ye adu time Ghana tokro da hadodo nipa hwe yi tokro da Ghana dodo ni jata ma hye ya man na nipa yetia bank we buy no abaji we sika no ko no we ya ba no ma beda da ye sika na rele ye ya le refrenti no we ya ba wo ho no mbo tai na bi shoot wa chacha ni abotai na hwan na tai na mesraw wo be do sika no de beto a edu bedu se no wo benya sei wo ha bebreboa yan kan ka so munyina but dodo na bebreboa na won kwa kran mo man transportation and on for play what is sika na be mo ba sika no ka so be konkan ada so na mo kan bibia kuma se ya bibia I sika obi de sika koton si so konkan akwa Ghana life si so konkan ade na kwa so Ghana hai mamu ni nkran bia ko omo ba ju sika mfa sika mam na sa de we ni pension nso ba bia wo bia se wo adwuma wo fie wo bi ba na obeke kasanse mo ya du tama mo ma ye sebe ya ni ntekakra wo no ma bi ho eno ma we twam wo ba jim sika kuma se ya wa kasam de na me ba jim sika wa kasam men konkan mini ba bi office no na me kwanka na me kochaka na sabe me kwana mama enka na yaje misika aja sana mo kan second capital town kuma sai waje misika o second capital town wo se me kwa capital town kwaje misika what be da awa Ghana aja da kwa so Ghana ai wo ka unya kama fo ha we ya kan senya Sompa ha
ɛne Asem Mpe Nipa na ɛyɛ ne yɛ kasa ɛne drum bia kasa sɛ nipa bi nti wase masa jata meshi yɛne ahiafo yɛ sika nkrɔfo bia gye hwɛ obi wɔ hɔ wɔ sidan obi aka wɔ dam yɛne ahiafo yɛ sika ba ni kamafo where opa we ɔno last minute asɛm on bɛka kyerɛ sɛ fa yɛ court Ghana national anthem eti me si duabɔ awurade nyankopɔn ɛyɛ good sɛ nkrɔfo yi ɔmo kɔ kyɛn parliament na ba yie nkwa no ho kan duabɔ do obi antimi ntwam ɔmo twam kɔ anya adwuma wo kɔ hyɛ dɛm na abɔ kora na ɛde o mame nka sɛ ni tandua no ɛno kora na ɛde wo ba ne watwa duam eti sa no ma wei wo ka sɛ me fa me kɔ court wa wo na bɛkyɛ me court me fa nkɔ court bia me ka kyerɛ me sɛ me ntwe nsan da me wo ka kyɛm sɛ me fa nkɔ me fa nkɔ court wo na bɛka fa nkɔ what you say me fa nkɔ court what do you mean I didn't go so again I do tama mu me nyantra ha sɛ be bia ne ha enko ye kura ye de ni but ye betra ha na nkrofo bi de nyansa kwan eba begye sika abre nya kamafo de ene say maami sika waji ha so ko de kwai den hwɛ nyame ampata ɛpa ho pɛ ɔbaa wo nyini o ɛpa ho pɛ wonye sika bonse na brabɔ na wie basa nipa bi nam krom wa na nkrofo bi na manam na wie ye ayɛ basa wo kwemu ɛna ɔno ne nkrofo edi de enti me sɛ hiafo me yanhwɛ ye ne ya ma ya ne amra ye bɛyɛ nkoa saada ye bɛyɛ srɛsrɛfo saada okay ofoso man fansia okay wamra samwana no wanhwɛ ye onwom kro beto mo twɛde n'ani abin fifiri ete no te ekonim kyɛ sɛ edu babia ya na ahiafo no ankasa no omo magana mutina eden tigomai ewo bi ajanenza asemo ya ne your destination travel services enko ne enko twetwe aya akwantusam dia your destination travel services ye no omo enko twetwe enko emra sisia panipa memo akwaba yaja bibia boko de na na afoso na your destination travel services asoye te say na omo no say kokuni na mamfa entia kese ma watiefo no ahwefo ena nwumre nyamishira obebre ene your destination travel service ya tenasia na yede ensam de ena ebra Ghana fo yaw obozo tukwan meko next year de meko akohome aba yaw so woni makonto so mini makonto so mfa so pa akonto biani edi sika kese ba ni pa brabom na kwantuo no amanfo ani gye ho yaw twen amanfo ani gye ho twen mekasem won se Abraham tukwan Joseph tukwan so amana ho kwan tukwan a ke konsi na gya krom no nka enenye easy mianga sam ye living testimony okay edruba bi enya kwantu a na nka enya easy ba yaw sika pe eden nti de meka na say emfa osika nkwane namba bia sika pena yes tunya bi mama yasem wo kan me pese me twa adwin so once insurance company bebre wo ho boni wo na papa wo won se me pese me twa na say Matias sika pe eden and the phone can when number being quantum baby brony from mushroom companies your destination travel service ye registered company ye cha kwan and what I mean sure be ye was so mampon okay ye ni wura bank na ede e di hwani mu e bia na make us open for me numbers no your number is 0257 0257 0257 0257 298 084 084 0206 0206 748 767 yen dwumadie no eye simple ma men church bibia fa konto bi ayeye de di kan se opese wo ye visa application because a visa application na ene ho kratasem ne ade bia wo bekọ computer no so akọ freli wudin ni ade no so won se be no se bibia ye online e say visa sem no bebre na ye online e bia me metimi aye be bia na minia pokwam na wontimi nye je se o de be dan your destination travel services no mo ye dey o mo ye ma no e bi so na dwuma bi nti no emre ni ho yaw me pa say wo dwuma ya de bia wo ye busy wo pa say wo holidays e wo Dubai wo pa say wo holidays e wo Turkey wo pa say wo holidays e wo New York ana USA ana Canada fa be dan ye be ya ma okay ye wo dia ne say wo documents a wo di wa ba ni a fill forms ni nya online ni a hwe ni book appointment na wa kwa your biometric we your biometric ni wi a ye di visa na ma wo
ye dwumadi ano no oba kakra bi na wo de to ase as service charge and as a professional charge okay yenyi sika je se wo hwie adwuma nansa de di kan ye commitment keke che se ye hwie adwuma obere obetimi atua wo de bebre Matias sanity enti men kan jo se wo ba ye news enti your destination travel services there wo sheda nyi sika bumbi a wo yembese wo name commitment fee no je okay wo ansa ya se adwuma na se am ye no sign contract ye kire wo se ye business ye ni abere ye adwuma ye sign wi a ya ma wa ye dai ate de ye na se ni ye ya ma wo busumi miensa busumi nsia na ye be ye adwuma na ma wo ye bibia ye clear ye fa bibia ehinta wo what you say ye ma wo ti ase because adwuma na ye di no ehia time ehia remember say commitment ehia gidie ebitu ye adwuma na ma but what you say eti de di kan Canada wo be se wo kwa ye be bo awamo akọ okay but what you say okay say o visa application if you want one if you be ticketing and reservation o be se o to ticket ye yes adwuma no wo ho ye wo local ticket say African World and I say other airlines or moye adwuma no but what you say ye be bo atwa ticket na ma o be se o tu kwan so ye be bo aye dey atwa ticket na ma so ye no free one mo a visa sem na ye ka no ye wo study abroad ma wa konya se obetimi akọ school asa ye dey asa ye adwuma enti wo kọ na wo kura work permit na wo se kura wo visa but what you say eno nya se wo kọ akọsra akọhwehwe ho wo de wo kọ school wo ye adwuma na wo sa ye dey wo se sua de umpe na pede he US Canada Australia Schengen because Schengen na European countries no waka mo bom no all right Germany Italy Holland any nkura kese ni nyina omo ye Schengen countries ye betimi aboa mo aye dey wonya ho visa e de akwa ko sua de ama bi aso obusua so ama bi so aye dey aso wo man so but what you say eti maame papa sister oba na wo ho na we SS na e bi a opeso to school so wo abrotire no fane bedan your destination travel services yensa mo number ni bio 0257 298 084 0257 298 084 0206 748 767 me fan say see how person wo kodi holidays Dubai ho fa yie person wo kwohwe ho wo ye ankurankure e bi adwumayefo adwumaye mbo baba so mo kodi holidays oba ye be ye ho adwuma kama wo sa be kan Dubai visa na wasa ya say buku hotel ama wo udu airport wo na car ba be fa ko hotel ama to agent ana say omo be boa mo akọ Dubai kuro mo akọ hwe wo nyina omo so wo ho okay aye no mo nyina wo link a ye be say adwuma nyina ama wo ye no to ntia ye wo Turkey so adwumayefo on person mo ko Turkey business women businessmen on ko fa nyoma wo Turkey no ye betimi aboa ma on sa kan business visa no wako fa ntade wako bibia person ko fa Turkey bia is Turkey na wo so ntade shirt ni adade kaki aba ni nyina fi Turkey on nyoma no so wo form because of no dollar on nyusu dollar on sika no any year exchange rate ni dey e kama nti wo ko fa ye timi tobi but what you say nti eno nan chain wo ye no free ho no mo a ye wo Australia o pese o ko Australia and a pese o ko school Australia o ho kan ni wo pese o ko ne nchen wo busu ni wo pese o ko sra no ni nyina ye betimi aboa wo aye service na ma wo se wo ye no to nchen a ye Korea Japan okay Korea Japan eno so o pese o tu kwan ko wa ye betimi aboa wo ama wo saka o visa no ama ebre bia nim enti your destination there ye dwumadi ye di nyina ye akwantu ho adwuma nko a etina ye di your destination travel services just akwantu semfam ho ankasa na eduru baby a Ghana no se obi de ne nkrata bijawo wa committee ne ho awie no pese wo kọ no ya na kan penontentem die na ebedanso ewo your destination travel services woni other travel agencies no entem ya omda se sia me fan se ye dwuma dia ye di se sia eye hot promotional package eye Canada and US eno no uko ba bia obi paka se obaya ma 6 months but it mean 8 weeks yes I give visa the amount okay 8 weeks na say no ye premium services your destination travel service and from debi yaw and from da ebe won amanfo dodo no e bomudin sa esa mo abasar harso nti na amanfo bomudin na sa ye dwuma die ntia ye dwuma die ntia enti
Bomoden, the Etienne say, ya, Mamma went to ya. Okay. Your destination, you need agent over here. Okay. You need agent over here. Oh, dear, oh, pay your number in the Yatugano. Okay. Your call center, so you're ready at Tembia on my day. Or more offra on Bepikil. Muni made them be a confess ma. You need them over here. MSM would be obedient because they say, and I'm agent for your destination services. There be a month for tea any year. A muti any year. Scammers are dorsal until you from me. I say, bra office. Bra office. Me never be naming Nim Common Casse. Men Casse send it. No. Bia, Jibia Cassa. Yansay at Yaquani beam. You were a Soccer Mampon. You knew rural bank no any dish anymore. A Soccer Mampon. You knew rural bank no dish anymore. You have a crowd road Cononia that they would see Tel Junction. Okay. Tel Junction, we see also pass Soccer Mampon car. I do about straight. Rural bank no dish anymore. Okay. Ufri, Boissy Neba. Boissy Neba, O Pabit me a basic Dr. Mensa. Asokoro mampon ka wo ho so free mampon mikrom bepo so na eba wo de siwo so I'm runabout wo si wo ho a na wa link wo be link wako abu post office wo do also pass asokoro mampon ka e do be call straight enti bra office straight wo ba ye ne wo be cheche wase ne wa aye nkrata se ma bibia ye mu fine bibia ye fine enti ekoba ni say ya obi a ono bedin komo your destination travel services what from number no and answer number B now what day kwatikwa kobu amanfo no ya ka cha amanfo sentesa bra office me ni komo e wa sokore mampon bra office okay oba yo na machire we cha kwan no oba adwuma fo wo ha omo no beta manager nyame enhira wo afi ye mpanyimfo omo taye chi maame sewa utaya chi pa siwo ene ne ho kani mechia mu anwumrei omo nyina wo ho a omo taye adwuma na chi enti enye yadwuma no eye fine so ani ka anwumrei ka mema mudimu a edin bi pa ke fra mo to amfom sanete chese mo akasa de mo ya ready saudi amanfo tu kwan enti your destination travel services yes afra mo to amfom efri se munim de mo ye yedi ba ko so ye say yedi ubeduru ye adwuma reaching safely is assured okay yedi ba ko du boko yedi ba ko du pepe se de open no ama ho ato de wo hia bia mo friend numbers no mobile officer ye don betina se de wo hia ba yo se Canada person okọ se US da person okọ se America aka se Schengen countries no Europe ne hu kwere ba na person okọ Germany Holland na person okọ afei Australia na person okọ Korea Dubai Turkey ninji da wo ba ye be bo amoye ye promo code no o de wo ba se Sompa 93.1 ye promo code no okay ye be ma discount kakra e betimi aboa okay ama wotimi aye adwuma no okay efutu obey na de be ma wo mo wo ma ye ready so mpe so mutu kwan tiawa efrise ye bre na so efutu abede be ma won say free number no o fra ye call center for no bedi nkomo emfa wo sika so mfa ba bia hwe wanim ten ne bra your destination travel services asokoro mampon ho asokoro mampon wana na wonu hu say wo ye dai wo bai okay pani pa be da say ya ne your destination travel services and na etwetwe nkomo no na sabrefa kwa omo wo ewo asokoro mampon mi wo gidi akese se wo mo number no watwro na se won twere so a 0257 298 084 0257 298 084 and 0206 748 767 0206 748 767 yakwa asokore mampon eho na wo mu office ne wo eno timpanifo ye no mo atwetwe nkomoyi wo masem wo kan nyina ene say your destination travel services woni medema bia bra wo mo akache bra wo mo office na eno mo betrase entwetwe enkomo na empokura no won ka se kofosi kakase bia bro there be commitment fee na wojivia na afi waye won krata ede amount na wakon wanim eno ti yebeda omo ase papa wona wani abrepɛ so tu kwan no wone your destination travel services enko na omo enko kamum efri se omanfo a omo esugu yeso ewo ye office ha no ano de papa yen yankasa ye di ho adanse de na mekamfo na mede amount ebekɔ enkai pa na ababa wa ode na asem ebeda Sompa Asem Mpe Nipa no ababa wa no 7 producer we nurse ni na ne botaye kase nyina ne se wo tutu bibi kakra dia toto na dachi anko amabi no se ne ho ba bi ye ne hina wako hini sika no na wode akwa wesa ne widiem nanso so no anko ba ne sa Ghana Life Insurance
ɛdeɛ bɛn ɛna asie yɛbɔ fotene kɔ hɔ ɛdeɛ bɛn nsɛm ɛna wɔkekaeka pɔɔ kwabena bla nanka wadawo maka yanko yanim yawie yanko yanim mate wase a bla sɛdeɛ menim sɛ obi bie store anaa wɔyɛ container na sɛ bie wonya table si so a sɛ bie ɔde bie bank anaa sɛ ɔde bie life insurance a ayɛ deɛ menim no sɛ yɛyɛ sika ana yɛde kɔbɔ ɔmo ho bra anaa yɛde kɔ akɔhwɛ wɔ mu because sika bi a ɔmo gye no hɔ biara no na so ɔmo wɔ percentage ɔmo teɛ ananyɛ saa because saa table no esi hɔ ne akonya no esi hɔ no sɛ mede bi a 50 million bɛto mu a ɛna ɔmo de yɛ adwuma ɛdaadaa ɔmo ho ɛde ɛsoso ɛyɛ ɔmo nnwuma kakrakra na ekoduru bere bi a ɛyɛ na nkurɔfoɔ binom ma adwuma bi ɛsɛe ɛkɔ fam na akɔ libya mɛmu a na bank ne yɛ kama paa nso na amanfoɔ tutu fam de ɔmo sika yɛ dɛ ɛhyɛ hɔ because sɛ wode wo sika no kɔtom a wonni problem wokɔ sɛ wokɔ akɔyi wo sika a yɛsɛ wo signature koraa no ɛne computer no nyɛ dɛ ɛmfa woa wode wo sika kɔto asa wo signature ɛde wo passport picture atɔ so ma obi bia yɛ kama no yɛwie na da wo ho akyere wo paa sɛ wokɔ akɔyi bi a yɛsɛ wo nsa no koraa amfa wotimiyɛ no ɛne computer no antale ɛti kɔ so affidavit hey after I go court as I cost affidavit. I catch the court say we see how Ghana commercial bank. You be sempeni for. You be sempeni for. Where some for it always come good dem. Now already yes answer ya. Ah? Oben mo nyam for yin na ni dollars wo. Ah you said that point no. Pa. One was good dem. I don't go van bank. But you go for bit more thing. And go for be was ka kodru one more say network nya adwuma. Wo ba nipa no office anase wo hye nipa no so no wo si network yɛ adwuma sɛ de na me nyɛ mo asam wakaro wo hwo ebi hye pa na wo hwɛ pasese akyea no no benya arohye mo sɛ oh ye de ye nya wo saa daya no mo yo me no mo konda wo zoro o sɛ o ma beto sɛ o no mo preso don sɛ de obesi akasa me de me ye de ntesa ye adwuma wura wo ye good wo na adwim so ye hwɛ bra na wonim secret sika no nyɛ kwa ko ne no so ye no ni asem every 5 million 10 million ko ne no ni asem ba sika no mu ye du na se adwuma no emu ye du a obi won no akosenke wa brochiri okwa no akosenke ye ka se obi asenke wa konto mu a ke se okwa bia ni pipa sem kra bia na enya nyeye ebi so na ne passport ye na photo bi ye dai e wo ho ebi so na ye stamp mu so na date ni bia follow kakra eti ebasa ye hwehwem ebetima take bia be wo yi a enipa no so promise ni say within 6 months wudi sika man na so de mekwa kontum na akwa kosenke enti ebesre sebi mpreduasa sa insurance no so no wudin because me won be chem central police station say ye me register bi me na mafa mo anyim me insurance ye me no pe MTN Tigo eno ano no omo mo ntomfom enti ebesre dwumaifo ne ye kura kodam for kwasa de da wo kan ho na hwe so no ma we ho na hwe so ye wura ye nyankopon a wo honhom si nchen ya honam mu pa se no fo so kan o mawi ho na hwe so ya asem nyam bu afred fabra wate ho na hwe so sa asem pa to ye pa se e bia to ye pa ho pa ne ye kuso a kire no ye nyankopon de wo hwe obi aso wo ye de boy ni kwa nyankopon hwe so ba ye ka honam mu asem sa ne ma wo ye koso no yesi ye won krofo bia emo ye hwehwemu ye bom mu din sɛn bia wadwuma sɛ bia sompa no mu a ye nkrofo bia kaye ye de mpanifo yi wo mu akoso mu na wurawura mu ehwe sɛ adwumaifo ekoyi wo mu sika sɛ na sɛ bibi koyi enkoyi a das ye Ghana hwan MCA for adwuma bia na adwuma bia efasi o se ensuo ni drinks ni sande man de food and drugs authority for labor commission labor commission almost the same thing labor commission dana sanko for mo yi omo ye adwuma pa o de bi omo nya adwuma bia sika yira so o de teseba me de mi hu bi da me ba mi wi asa mi start say ye wura kakaka mi hu bi da se ye nya kotom office won me say obi a o hwese fun wi e ye aduro ai we de quality no na de ba nyina say ye bushia onfa hu bi o e na ye ni ewuo utimi to nsuo bi wonum wase be mpreduasa enye
Enso so much master poso. Ghana life insurance. What the woman? Ye pwacho. Ye sremu. Wo ye nipo. Wo the office na wo tie no. Ye de papa ana abrewo. Dia ka nyina no wo yi wani. Wa wo nhwe. Hwe life insurance Ghana life insurance ya ye ken. E company ka sasabe. Ne nkro betam nyina won kran. Hwe obi na dini sika betutu nkakra bedu sa empempenso a anka sabre ka mo kwa mo we dey for 2 5 months no. Ka se ka mo bo na paso wa ya de. Okay. Na ka mo hye ni munyam se ba bie duro de wo krampo ye de bi kura si ho de ma wo because se sika no e da ne ho a anka bi ko de ye adwuma nya mfaso wo. Ba hwe ni akaka won konkran enkra so won fa na bibia nkoto wo enkra kuro besi no okoso wo okwa na chana so okọ odoko ana okosu oh ne me bi won mama mum ye nim tiasa sister mum ye nyesa ne betutu fon yes ka che wo okope board ya se bia no adu ya na adu sika che wo na ope ro bia kata na che no tintimase ye konfo bi nkutu board ye konfo nkutu ko anu ahwe wachi so oh che wo de bia na dwuno asore na dwo be ho anu dundum lati na no do for na wo da chechire political na da chefo akonfo bi ama ho enti ye besrem ye papa chewo semu bie company na sie die ska beto no mo ye be yi a mun kire se na me ko ba ko bi sa me ko so afi David nyame ko aka mi miska kwa firi wo mi be yi miska se mi single channel tale no se ma me misre wo mi media ni me twa papa ti bra ye besre okay edwuma ifo nyina ye sremu mu hu ye mo boni diska beto no mo mo fa ababa wo yo mfo diska ba no asundwem ye pese be tu TV so ke kansem bia ye betimi aye omfo diska ma na asundwem la okay 3A Herbal Center with the 3A Cocoa Capsules Cocoa Master with your baby so na sabe no say the cocoa ACAD Ghana for enya no enya asem ketwa eno ti me ka kire wona nwumre say di pa bibire bia da wudi aduane ekọ widie mu no cocoa ebi wo so enya chinye ewo ho na cocoa no ano otene papa yade bia hini eye cocoa no edi awu papa na cocoa ewo so a eturu ba bia said your widie ebesi aye wo no eno ti no na yetu koko asiye yetu koko asiya koko no ama osisi eya oya no koko no ama wani su eya wusu no koko ama mama ejina osisi mo no sabre adura abadwa so na yedi etu koko na se 3A Cocoa Capsules Cocoa Master na yedi etu koko asiye me kanfo 3A Cocoa Capsules na me di ama na obi biada wo jane na ya moja efri mu eba no obi wo ho so a na wotranse ya no achia ne to eye koko afifiri oto se tuenie afifiri oto no se wa mpa kira kwaya ebe kakra wa hweye untumi entrance ne mpo wakoni pam eduru babi e koko no ama nipa bi ani wo hu ade anopa wo sori a jesu oto chok e wo ne mama so koko no ene di nipa nya esa ye ko Kolina Keba, Daniel Ba, Mr. Heba, and Apidankia. Yebenya 3A Cocoa Capsules, Cocoa Master, near the 2 Cocoa Ase, 0546 107 107, 0546 107 107. Yanko no mizu, ye pemizo bi anom, your mango flavor, your miss fruity, sa and your 5G meza, and no bema pumding edgena so, galamse for jatum, mazi for jatum, yama men or muko jaso or motrans channel, or musisi ya na yo muja, 5G meza, or honam yo yasanwa, unubi adia chabetu kunyuma paso, and on tea say miso padia, and 5G meza dia, and ye come for near mouse, upon to a benit 20 you know, for mizu and 5G meza and say we are ho tia and until so open do drum atwa na waba Sompa ha to bi go pub nim u supermarket ni to bi gum na ton eteso emfa so manager Daniel our 21st clinic ehwa overseas okwa ubenya biato duobdutuo biada obetumi enya ede amount Beacon supermarket sister sewa ewo abawa wo post office anomaje akwantempo no so eho na sabring Beacon supermarket ewo Mama Esther ewo Articom Royal Ventures Baptist University buakwa ena me kamfo ede amount so duru Mama Esther do pe bia no Articom Royal Ventures Baptist University wa obenya bi na wode amount PNC Ventures anomaje taxi station wono Charity Hospital Junction no eno ne no edi enhwani mu na Sachi Enterprise ewo Asafo Abinchi wone VIP car park no ene di enhwani mu yenko na yenko to mizu ene 5G meza ebebo yi papa na Kwaku Otre Company Limited ewo Kofodua epoye mantamu
ɛhɔ ɛna kwaku ɔkyere company limited ɔno so ɔpɔ hɔ na okwapoe mantamu ene sampotem hodia wo fosia yire bifo nyina da so do mani asia bere etomizo ene 5G miza no nya asem keto akra eno tie fra homatufo we so e wo poe mantamu kwaku okire company limited ubenya bi ato 0243329414 0243329414 ye ko Eastern Regional yebenya bi ato na empo ni doso pomu no yɛmfrɛ wa ahomatofo we so ubenya mizu ɛne 5G miza ɛde adi ujuma 0246270221 0246270221 ubenya bi ato ɛde adi ujuma yɛkɔ ne akotu siatika yadeɛ na se yɛtu siatika yadeɛ na se a clinic a sese no abasobɔdeɛ ebu no kon abasobɔdeɛ ebu ne metri so no 21st clinic ɛna mekanfo na media mawo se yɛka siatika 21st clinic na mehunu sɛ yadeɛ bi efra ne siatika na saa siatika ne so sisi efa osrem ona akokuma kosi unasem etwu vivivivim wanhwɛ yobɛka so atie duru so anase ato adu siatika no ntirimu yadeɛ sɛ de besi atwen wɔ no dodoɔ no akadem dodoɔ no atoa nananam ense do 21st clinic baye no ɛno abetu yadeɛ yase abasobɔdeɛ pri wagina bibi memma Ghana memma ɛna utwa bosompo broni krom bibidro son ɛna editu yadeɛ wi ase ɛno ti ama manfo age 21st clinic atum ɛnya asɛm keto akra 21st clinic sɛ na nwumere memma wasonte se yade bibre biada otu ase laboratory ne scan ne fidi ahodo pii ena sabre wodi edi dwuma ewo waso ye esan se Ghana fo agya tum na wotu yade ase se ateka no ene yade ahodo pii no anso no 15 branches ena wo omemba Kumasi ahwan overseas wo ho bo ase Accra Dormenta Makasoa takwatakwadi kofodua nkoko sunyane brekum wanchi tachiman enkranza goso Debi Sujaboso 21st Kinikosinye Minie 0540-311-311 0540-311-311 Abrewatia Ofoso Bema Ghana Life Insurance meboa Ghana Life Insurance ene ma mesi awo ye adwuma wo ho ye chia wo mu nyina na enwumre ye ba wo nom so kakra bi ye ma no hyew so na Nyankopon ye adom na se eneka sei kogu na se yenya empopoye bia ye no ya asem da Ofoso be ma the second time wa ye betna asem we say so no enye fedi agro ye mfa obi ho enche no we won't spare anyone Ofoso asa na wonim sa asem we say ba na wodi sikape ye nabai wo futu sem ni mo enya asem keto sikape be ka say sika ansa na obepe sika enya no na wa bread sa wo bread maami wa bere yeteteto ho said the best TV free no wahini ni obeka se utu mu beti e TV free no okọ ne baby what you say mama nurse said there was a board night ni nanso na wi aso te okra sometimes one na dia na 19 ko ekura mami wewo mi ekuro ni accident ni moja wa pepa what ba ba ye and then Ghana life for mo yesa what you say na ndie ma wo fa mu nyina chi enke ya oba no a enka wo de say bedi no ana Avoso be ma trust am na ma yeti ase said the opesa afoforo ye ma wo no wo so ye sa ma wo nom ye ka say ye fra wo say Christopher obekwa no obi osumbusum bi ani ho onye nyamisum onye Kristo ni anu ye Muslimin ni ai eso no ye fa trust am ni mu asem no enante de ye preach no ye fa nya adwuma na panyimu wote wo obabo bonse wote nkofo ma training wo mu how to persuade somebody or do beti me di ni sika aba abeto na wo wi a mo sa atene sika no so na abrabo ne bono eye bona nka akokọ da mo anato ma egu na sene na wo so chakre e ti saka antete ya donfo akasa ya wo so e wo ya solid dem what you say na Ofoso be ma ni nyina mu no yen kan kire national what do we call them National Insurance Commission NIC say yes la wonum ada na ye ka empanyimfo bi asem tourism for no ye ko wiemu e wo tourism ministry ena Ghana Tourism Authority for nchen nene the insurance for no ye ba commission for no so bedwa won me pa ye Rollins apenso PNDC law 227 ni mu ya ene ye ka say no they are operating under Act 2006 that is under that at
724 no eno na wo no edi dwuma na wo no bota ye titiri ni say wo no mo hwe am administration no anaso mo dwuma ko no akoye bia mo so wo ma eye nwuma hyehyɛ mo ase ni nyina no wo no behwe de wo mani kwatwa wi say wo hwene santem no akodi akirahwe say dwumadie na ye de ahye wo mu sa na so mo agipene ese wo no bedie no eye sa pepepe na wo no mu die wo no asa hyemra e de ama wo no no ma sa hwe say samra no ene won totoye no ehu dwumadie no ekọ pepepe ana but ye misa ye ho se sa botaye we ya wo msia no nti ejira so ma won mete sa bedekuo National Insurance Commission won mu di so ana over so Ghana ha ye wa somebody papa o ke jam na be ka cho se ka brofo mfa caterpillar se grader metwa ye ho nhia ade be china ko bodue no mo de aye fertilizer no mo de aye Ghana asase ye no mo aba be fa asase no aye ni ye what you say ke jam na so Oposo asam no wo wodwire Ghana fo panyimfo bi no mo aya na won ti ase o hwe ye kan nyina no ebetimi aba se epanyimfo ikura ye kan no ekwafo bi a wo ho ahoka mu a wo mo ye victims na bi krampa e bi do mo asama kwa akoduru ho na so bekwa no wo be hu se bia na sa particular company ya ye bossui Ghana Life Insurance for wo be hu na bia kwa akohu wo mu ne the commission ni bia kwa akoma wo mu na this can be akoma wo no mte no adwuma na wo se obi krampo case anasa reporter customer bi anasa mo client bi e de abia wo no afa wo mu hu so mo ka asem no eti yes na wo no mo se wo no ma chi adwuma na de abo mo ho so e de ato so ye se de gyawa na e de aso eti se wo mo se wo ma yi wo mo adim na so mbehwe e de badwa ko na ni mu dia yesra wo no ntu na mo I hope say and I believe say Kumasi asenom omo be wa office kese wa ha senom sa Ghana Insurance Commission no wo be wo bedwa kese ni be ko ni bibo e be wa asante member asem branch no eti yesra won mo say and insurance companies na doso ayesa kan tete na nsem wo krampo de ase etwa kakra wo be wo obi anu afa krata bi no akwaya cover rubber bi de atale ho ada ye hwenyanka ye orphanage bibia ni we kire kadi bia ni wa jesa ya dina tumu wo belemu ana say no be say ska sen kwada ni go hen eno obi man ho mene so awase ma bia insurance company say wo fa amanfo mo wi SHCA ni ya train wo mu ya mo orientation ni ya train wo mu how to persuade people no manya wo no adwe dia da fedefensem e be da wadwe ni age usika de abegu wo mu wi no mu de akwaya investment say 6 months lo mo ka no o ba wo si abetwe won kwamla na di 1 year wo mu investment 1 year so kwaje ni ntwobo de afire ho and sample na wo de no abetetere nkakra sa de amount 8 years re won mo say National Insurance Company that's a commission and I say one more home so na say me de abaso body ma FDA for ne pa kwabna wodi for po kwabna na say ne movie bi oye no na ye FDA boss say de no ma ne home so na nya asem ketwa asante manta ma say mpanyimfo di dwuma wo kwa mata wo do no mu di dwuma ntino yes one mo so nsua wonom na one mo sorry na one mo to me krata mu no say wo wo bia I think say almost 1980 or saying and I say Ghana Life Insurance wo mo ba Ghana ha say no one match yeah can say that crab 6 crab 100 they are among them crab 30 omu ka ho like oma jidin ewo obem ha say no any bibi mem ha say no so I wonder say that 100 a year wo mu de ankofo de ama wo say wonu mu ye nimonyamfo eku ana say insurance company na wo mu wa nimonyam eni die ne obuo ye wo de ma wonum na afa de de be ne se de ne kwete baila ho ma na mo kese ye de Ghana Life Insurance ai company ye de na number sa no yesra wonum ma mess wo your bad time e bad time de ya ne ye wa yem hyehye ye wa badaye wada roma crofo asese fo so be ma wo ne your friend is saying your friend is travel and tough we edi nkomo yi ya de me pie ku hu ya me pie ku ani mo course e ba me so ne nya asem ketwa ni nyina yo mo client fo nko a but omo do mo for ma sem medan yen de ne de aba de ye ka yesra sa ba odin is na na kwia wo de fa odin na aka ne tete na na kwia ti ase nyankopon ya adom fo so ye di nke etu anamo aba ye se bo so mani yakwa de prensa
se ye besa akọ biem se Patrick na ekọ ya man boni na ekọ ye yanka se ye besi fom ne yetu ye na ade akọ ne akọ akọhwe na mo so wo ma fa ma ye na ye se akọ yiri bi no so wanti a ye kan yiraba wo yiri won sempia ye se ye boom e bi o ma je se enfa nkọ court nye ye ni court sika ye be tra baba wa na wia ye be kire ne han ama ne de na fa so na ne nsa aka ne sika ti kwa kuma to ye mwate we de me akwa ma nya connection bi kwa kuma to ye me nim kwan ye be fa so a ye be gi sika na ma ne ntiro mu nya stress ban na wono mo dia be na ye se awon hini nti ne ye jabo rent no we won ne sika na ye investment wa ya de akwa ketu a wasi so a watimi abobra we say e se ne sika no bubu kura pa e kwa na nim kakra na se ma gia transfer da kwa ye investment e ba wo kura fa so no kura po no de obenya no san fa bi nka ne de ho eti ye se wono so mo fa de sika ma no anya sa ba bi ade be fa ye be gi ne sika ma no kana kuma nto ne yem we dey for her nto fo so ma me fa ma no nto wa ha okay insurance companies no do so Ghana na ebi di juma papa na Ghana Life omu di juma na minim dia so bayire humam ama bayire amo akese eti die be pa na si wo sekire jamasi ama atwene ana Ghana Life National Insurance Commission asem a omo se omo ko no Nyankopon boni frani a no wabona boafo do be so ne pomam enunti se post ni di boni a peps for no ene ha wo mo adwene se soja ni di boni a ye wo military police enunti insurance company bia no a wo be ha adwene no esan se wo National Insurance Commission asienti no wo mo ene tumi ebusa wo mo ensem bi no mo yia no enunti ye pa bi kura no a efiri kire ko ho ne ye bekro ye ko Ghana Life biem na me ankasa no Ghana Life okura credibility na minim dentia enei omoya omo ho saa I said the Ghana Life no omo atoto omo ase ama insurance company bia na no kro mo ba ye no kra no omo di ahim ama amanfo do omo sika eto ho amanfo join omo policies no eno ti ma me kwa koma to yem said ya brewati asika no na number bia kamede befa no eno ti no empempi no omo fa amanfo adwuma no yemfa wo bia wote kasa yemfa wo bia onim kasa de yemfa wo bia o front desk wa wo buo mapa e woni katrema so madam Mercy Owe hwa asem bia o keka empo bia wodie se Ghana Life de ntimi enye monko ayi NIC hwe we yede crocro clients eno tu fa obi a also hu obi a ono wo persuasive communication ekoyo be fa so a wo be di komo wa bra wo buafuo me buafu me baba bagi misika wo ho me ba ya wo say gisa wo konkran oh ma Mercy wa anya de si e kan ne e boso bo anim guasie bi a ato Ghana Life na anwumire ya amanfo ti wo mudin wo mada pa da di amanfo nya wo nko akra no a Mercy ka ho ana manim guasie na ban oba pa kwa koma to yem na Nyankopon hye ne ho anim onyam adatro echena no yebeko National Insurance Commission for me wo kremoni ba bi ho anka ne wo Fox FM no na yedi ensem ekoda wo mo insurance fo no kra no wo mo tie program bi no wo mo fosoro ha no wo mo be hu so Osei Aboagye ana no mi frifie ba ababa wa bi je me number o me komanim ho a say na insurance metumi am na so me Osei Aboagye me wa account wa me insurance gogumu won se kan oba na ekokonfo anoche oba da emergency say ya ka Ghana Life ko makuba no fi se Ghana ha no gawuta kanama eya adwuma ye pedro bia ne bo ne dia kan ba no a ene ka Ghana Life ahoni ti ne jama wura ke wa mo wura uja no ka ye kwa ka do se mekeka me Ghana no kura da so kura na ye mani wuo no hwa baba wei ba bia ye ma hometia ne se ne banda konfo no chia ba na ka do se boy yem adentia policy papa bia wa nya anko yenti na me mpese magi atum sa ye ko hwa da bi omdu sika be ma ho ye ko kan dan wefuo bi asem ani gina magi omu di pa om se da bi ya tie din ene omu baaye satan kwa na kete cho be matiase eto ba pa kwa kuma to ye mate
Hane Sompa Asem Mpe Nipa no. We Sompa Asem Mpe Nipa we no. Yɛn yɛsi yɛ tufa soro ɛsɛ tufa fam yɛnim kwa yɛbɛfa so bɛgye sika no ma ano wo sɛ asɛm no wanti oni nipa kro mra why oni nipa kro mra bi obɛfrɛ obia na yɛde we a wofo so yɛ kan hwɛ Ghana fo yɛ pɛsa de no asɛm ne ba ne nipa ne ba ho a maka wo de nya kasa de wo bɛ use storage sɛ wo bɛhu wɔkyena nipa bɛ manka ne sa o manka na wo ka ne sɛ ho no so wɔte wa asɛm Mpe wo bɛka asɛm ato nipa so sa masa Obo so man kan sa o na man kan wan kan say. Aja. Okay. 0551931931 0551931931 yeah for course be 5 for me if we say insurance companies na doso quite bi so no amanfo sika ekodi no enya asem ketwa 0551931931 0551931931 0548 931 insurance company a day and our moye abroho sempa and yet to the numero you abroho sempa and yet to the numero 0551 931 hello yay yay Omana ya tinna batano apan ene tam ya tanbidia ene ni na musa because afdeno yi mo anke piano kasi ndio mo ne mo na ni amoto ni cho project kasi age mi ta ba sa ni tan ni ba ni sana mo ta dem project te ko hana ta pe ni be fi ni be ya so ta you be ni ko ba ya ni be ya so mo ni ni ya be ni that ni ta ta insurance no friend in Panama said the meter is not that big joy. Of course, the coming to the testament of one. And what's on Katua? You're going to say, you're going to be here. You are the whole about the testament. Then she comes from that's enough. Okay, hello. Me begin to because Ghana life back up pension and me teacher me be. October 1 year ni October I think I can last October and day letter to any easy for no now me fly ya come catch them say Ghana life in the good in the government be too cool ye check I mean pension ye teacher ba ko Ghana life for the child na me check me kwaje so kwa go to office so na me letter call any easy for no 2 weeks ago me fly ya almost say a good just that government we bet could be na ma hwe pie kabaye e de o hon me ka ho ye teacher pensioner. Okay, hello baby afre udi Oso bema ye mo duma ana o jo fo nyina aduma pa mo ba ma santo na Ghana mai aduma dase I'll buy some guy I'm sure about too much more. Hello? Hello, good evening, sir. My just open Nipa, baby, a free with you. That's actually Miss People of what it is. You. Almost by no Namia, me was sure as if Phobia mess made me almost about Mohonum. Yeah, child. Yeah, child. To the more mudi. Yeah, child. Yeah, yeah. What you want no? Said you walk yampa, and I say yampa no. Fabra, near what you man san. Why? Hello. Hello. Udin baby are free. If I saw maybe do make us free. Casa free sunyane. Thank you lot of person. We feel like person. Because insurance is wrong. Now, a dream said, because you is car. Me try. Some person of money. Let's make all. The Binkoshana slap the court. When you go to an slap like what you see, car. Because me do coin, me do coin, and me please no more umbrella take them because you is car. Sikani go, obi se classic Ghana life no kura go. And I me cry me re Yahweh. Hello. Hello. Good evening.
Yeah, good evening. My just so baby afrefre udin. Pastor me so me your friend. My insurance. I'm not sure my cover. Now, as I said, our Ghana Life one na. Ghana Life. My cover petition. National insurance fund. 1 year ni. Do you know anyone? So now, me san Mexico. Sompa FM. Oh, Ghana Life. Ada idea next year. And penifon can be binchire. Hello. Udi baby afrefre. Nipa yentie o. Insurance will be taking money. Now, and maybe make call, let me two more you need. And I almost say what to do 6 months, it will be used can be. In the name of the motor, and the call for Sanka, the Baba use can move 3.5. 3.5 for me, you know, most I say, or more than no bomb in Bosnia. And I was, how? Sir, me. Kita wa homo say we 1 year. That's 1 year me change 6 months now. What me ba na wa be gidi. Me mo money na me mo de me mo sa de ma me no mo say say Bosnia. O mo de interest to so ma me. E na me say na sa me ya no. Afa me ni me say mo bio. So do me ko ya sa me na ya de ma fu no. E sika no na e wo mu 900. E na me ko yi 3.5. Okay, the Akana is in Camino. The poet. Hello? Bacho, your friend Adams, Macasafra Power. Yet, you Adams. Insurance fund, no. Madame for being an office, or more than all you are, or call office or no. Oh, be so much number Oh. Asem. Ya obana nya trase. Yemfa bofre no dwumadie no esia na yenko computer so gbe mrasisia. Come bia bo mix 25G as a papa say very cheap. Utimi fan ro utimi sa discipline visa po bodi wunya no so ye very key. Oba me fia no na me no se me kokrum na se me bla no na me no. Kokrum ma no na ye fun fruit no so no ma juice no. Oba me fia no na me no se me kokrum na se me bla no na me no. Kokrum ma no na ye fun fruit no so no ma juice no. 5G. Drink papa. Usi krom nipa no be few. And the drink yes also when the juice. And sa papa ne dia chaye dia ba. The real chaye no be dalega. It will be ala ni taste ya ba. Blood the demo nine on fa. Pafido on the show. Why you think it's a joke? Let me catch a joke. Kai mizu or sign and what dear to baby. 5G. My main number can also a mammy whom poke rubber bot, my virasum a year 5G. Sabacope a baby. I say, now let's go. Off do on the show. 5G. I think. Okay. Asem Aboagye Ghana. Yee. Ye kwa na say ye ba. What timi sika dia to ho. Me amidio me ba beje. Kosi enkosi. Kodem koda o main. Hey. Okay. Joba na nya trase. Panipa memo akwa ba. Kasagu microphone mu mame wadaroma. Ahade ye ba no memem. Anya asem ketwa. Ni brewum pa. Ni brewum nya asem ketwa. Enunti enko ye nim Dankeba complex wo frɛ Dankeba complex say
wapa kumasi kropoma ba Ghana memha no efie dumiensani omanfo dodo no a na ebo danke ba complex abaso se dwumadi a wodie no otu yade ase no amanfo ebo nsem o mo hia na wona wode ona ase ekọ danke ba complex koma dokota pani o no enya asem keto akra efiri se wo mo asayade ama dodo no etumi ko munyuma paso eno ti danke se pachi number 2 no wo bra na ya de piada edokro na hawo no na wontu ase emfama danke ba complex nupa no ebodwa so eno ti no eduru babi na so bowura drug store bi na se heba shop bi a ubenya ne nupa no bi na de atu yade ase dank pro care eno ebesa sisi yade no dank antima s and 3D madedia no dank stroke no sasabro ni romanticism no sasabro and the romanticism eno dank stroke udi betu ase dank fight okay boa na tu koko no ase uyam atim eni vino no okambomu a ene sisi no na etu koko no ase edi amaw na eduru ba bia Ghana ha no obi finish na hu se ne yam eye ne ya eno ti dank se men kan cho se dank vita no ene dank gastro care no na etu uyam eyo ya ene osana hawadwene no ebeboa atu ase na odi amaw o se nyudwo ya de stroke ana se obema wontumi enwo no yemfa no mra tank eba complex obeboa no kwani ansa nyina so na enam sa yade de dank etenete eno ti yemfa ye ni enchirem ewo pachi number 2 wa bra tank eba complex o ye adwuma no yenko datena yade bie hayen ene sika bie kwa bia no yenko Dr. Penny behyen na oso ebrebie sem no ode ne na ase akoma no 0266 593330 0266 593330 and 0244017556 na yenko danke ba complex yekotu ye yade ase panipa memo akwaba emoda empom te say nyame adom wakosam ne se awde abeda Sompa Asem Mpe Nipa se yenko wumua me patro me damase your friend Abuto Amoru me free Savannah region kura your friend Banan Kwanta na 2016 na me ye madwuma na man bi ba say ope adwuma ni bi ato man no your friend no say Kofi wade asare adwuma bay na wojo me ye nu adwuma enua okay enti papa no so what say Kofi wade asare Kofi wade asare Mike ajo yentio enti me wo fie na menya phone call na me peke na minnim no na obo ni din say your friend asare na openua oba na obehia clean car bi na clean car no obusa ne say openua to na clean car driver na car say no master obi wo na clean car no so anokre clean car me di adwuma asay a me se wonko na omonko ye ni yi wo tachumai okọ na osan ko say wo kwan mu nti kwan mu wonom na ohia no na o ka say openua na driver no ni di me do ma no edema no enti ofre me na me so me kire no ma no direction say omra bibia me wo na obae ti obae na me di no kofi na ni kofi no me no tena ase di nkoma na o ka say wo enua nti na ma wo nam na ono no wo nam na private car mu na takulita wo no so be fa no ma no edi na chi nti mahu say why serious say openua ma no we na clean car ba ko so simifie ba driver ni ho ema me frɛ clean car mate no say manya baya nti won ko frɛ no master mra na yenko yesa loading no enti obae na woni asare no omufa asare car no call baby a clean car driver no eye wade Kofi wade no okay ena omo call ho ko fa no ba enti ombeba no na enyina to be 6 to 7 more ena ye call bush ho no mokoye adwuma no enti adwuma no ye kwakoye no before say ye be kwakoye adwuma no akande bi wo ho no ma wo say wono neto enuma bi te say ensuo torchlight ya de be ye adwuma no na nyina omubusa na so menye adade samu ai okay yan kontem ye ko be 6 to 7 months ye before say nya adwuma no wi na abo 12 ko bo 1 nti price amene no kan no ye make ye load ni wi na mebusa na say misika e ho na o ka kire me say osere me sika ni ne ho nti
yempie ade chi anopa na wa yiska ogen bank amame na me se wo da bi sana system we die menti bi da since me ye adwuma nyina so obia be ye me sa Africa dam we bi na wa pack nwia na ma na wie na ya pack nwia no ka nu mo wie ya pack nwia no ka nu mo wie onkuraska dama sompo akura na bi nkura no enti de abufo ba me mu na me ka say me nya ne sa te honom no na krenka na obeye loading no odika ye bi me nyentua ne ka nti me yesen ka me ton we no wie a na matua na nyina ama no ehwa na me yes okay say wono no anye sika ma me a me wo sika wo me phone so na me phone so adum because time I dey start adwuma no ayeko wie no me phone adum me ka tire krenka do aba ne say wo me enko fie yedu fie a na ma charge me phone kakra bi na ma forward sika na ma no nti me ka sa no na wono asare no e ba me nchen say o say sika wo me ho a me mfa ma no ne mfa tuatu akwan mo ne enko da me se me nti ase ene say na wode articulata ene wono an private car ba no onkura sika da me se dama sompo akura na bi nkura no amofo bi bo so na ha o e bi nkura no enti me eno so me ka se me mpene ema mene no eye kasakasa ehwa na crane driver no ne calculator driver no mobile say ade na me chire mu chire wo mo ehwo na o ka say osre me say me sika wono no sika na wo me ho no eno so bi asa enti seka no besi ho no ma ade abeche no ade achi so na forest fo ba ho a eye problem ba forest fo no de ka wo ba me na wo say me solve omo ena ka no pie abonten so pie free bush ho no mokọ esi main road de ne masam ni ho na forestry for ebeto a wona wasam no won hyedam kura krata odi twanua no me pa cho da bi ajo ena bibia ye adwuma no so enye forest mu eye outside forest no but eye nua no de forest ba ho a wontimi nka say onye bibi ma na sa wona no nka bibia okay enti ma crane driver no ne calculator driver no ka say omusre me mfa sika no mamai no se de be ya ye be yi ka no afiri bush wo no mo na de akọ ya kasa kere ansana me ti ase so okay mate by sika no owo me phone so dum ye be kwan ben so ne ye be ye ena mo ye se mi yi chip no nye dey emfa ma kofi wade nti mi yi me chip no e de ma kofi wade na wode to no sem no so na me ka so okay before se magina ha no makono me ko bush wo no man kra me yere se me kotachiman nti gise me san kofie ko kra me yere ansana me kotachiman na mako na mo di load no batachiman na ye de ono si load no ye de kotachiman okay nti ma me fa me motu ena wono so no private car no o fa ye na clean car no ye nyina ba banan kwanta ti calculator no de pie no na wono wadi kan eko ema me ba fie be kra me yere se mine no wanya ska ama me nti wo se gise ekotachumai ena me ka so wono so ege so se ne me nkomra meanwhile na me se makora na me no ye adwuma no na me ka se wono no ne nkon no wono so ase bibia ba no ho se no master da bi wakọ na kọji sika no senka akora na kọ ya bia na meka se ono na akọji sika no kura ye den adi ena mene mine no epie ye pie free main road na ọka kyerem se wono no private car no kura na akura no fu enim eti banan kwanta na ye start you sue misika no fu weni wono no ono no private car no na wo ba no nim se obeto fu e oh ehwa na meka so okay me so filling station bi wo ye honom omo honom na meje fuel a na makoya adwuma me ya adwuma no wi na makotua ehwa na me ne no ekọ honom ti ye kọ ye da abo one kura ekọ na me bomu no na omo mbie na me bo me din na ba ko nim na o sori bie na obebu fuel ni bi ma obu 1.5 mi na mobile money no wo de tua ne ka ewo ho me kire no me code na odi tua ne ka nti ye fast afred ye wo ankasa mobile money no chip na kwa kodi no phone so enti e say wono na wo operate sika no enti wono na bo code no etua fuel no ka ka wow
Yentio. Enti emaye fast koto car no. Ewo Joe Boy ne bamwe ntemu. Ehon so forest for ho. Na e wo say ye duru on no montam because all for no so minimum. Na ya mamre ho. Na ya mamre no ewo ho. Ti ekoduru ho no mo na me ne forest for no kasa ye ma otua ma wo no. Ye tra ho no mo kɔ no de wone police for ne na e kasa. Ye ya kokoduru tachumai. Ye ko ye duru kenten ena driver ni no free so awro na no fuel asa takulita driver no ene ye san ye chi ekoi ye koyi gallons na wo this bunsu ogu mu edito car no mu no ya hwehwe enso no nyina gu na ya fa gallons no egu wo no car no mu gallon 8 ene de ba kenten ebeto fuel that time na 1 gallon bia 60 cedis na mano na 60 cedis ena ye beto de koe de koma car no ansana ye ba ye bedu techuma fie so minimum say bia wo de na say no no one private car what of fuel agu car no so a load no enua no go so eno so no what of fuel na wono so sika we sa pepepe enti bedu techuma no ena wo ye say load no enye techuma no obeyi no wo de ko tano so ahono so aho de nkameno no ya agbatwede o ka kire o enisia no so de ba techuma afemudu techuma so de ba tano so oh enti hono mo no na ase well manya beduru awie yenko etano so no techuma de enti se banan kwanta ni techuma yenko ne yekokoduru ye duru yard mu hono mo be 5:30 me so na manikum na me yese ma me nya sori wi ansa na mada nti me ya sori wi na me pe baby etwere me ho kakra ohona be 6 mo no na krenka bi wo yard mu ho wono ba be offloadu enuema no e free kai no moto from electric ni pie before some me sori no na o ma offloadu nuema no asare nso apie asare wade asare no wa pie uncle me tena ho na Friday me tena ho anyumre 7 o'clock oba ho ma che 5 no oh anyumre 7 o'clock na sare ba ye say osre me na so me wura no wa frɛ no wo so wo kumase enti wo kwa yie no so ombeye no Sunday enti nya de a obetimi aba tano so Saturday no enti na ma na wono so pesika bia na maka na brabeka bibi kire me even me chip na wo ho no be yi ma me mas charge me phone no na nka ma yi bia to aduane adi papa ya ntimi anya saa de no wanwene me hompo wani di the whole day oh wanwene me hompo ena obeka story saa meye nnei me die because na me wo gidie se kwan a ofa so e ba ye ne we no baby load no so ba ye no ma hu load no baby ntine nya de a misika be yedai be yira ena me je me chip no so na sika wo so na 48 million ka me be ma clean driver no clean na obeye loading no me mama no 35 na de ne kadada ai na wono so the loading fee ono buy asaro na betua loading fee no 1000 cedis na akoye 45 enti emma sa sika no nyina kodi asaro ho ena memeje me chip no na wa yusu sika no 1300 48 million no 4800 no meje me chip no check me balance na aka 1300 me kind of so o de jai Monday sika no nyina me dedi ba me de be ma ona me so yo mate enu mu bi na me yi sika me yi bi e fa ka ko me krum banan kwanta enti me duru banan kwanta be 10 mu ono mo na me nyenye 7 asore na me ya asore nti me ya asore na me hu se me phone no bele na me ya asore wiye me pesa me frɛ na was na frɛ me back was so red me pacho mame na ba o diskana mame nti ade achi a ka na me ne no ba ye no e ba be sia akobole akwakofa nuema ni bi mbe duru a na me de diskana ma so china na sare be ba be sia akobole akwafa nuema de aminim adim fie sei 7 years no sika se na so de ma sabre no ka obema me enuema no sika nkasa eye 12000
ka obema me 12,000 ena scanner ogi free me ho no eno so ye 3,500 ansana committee for 6,000 and scan ko betua no even cancel ticket kura me na me twama no na chese ono ankasa wo ba no na oni me say Sompo akura na bi nhwe no ho na wode ba ho They say wo Ghana fa he minum bibi owo me friend na no line na wode ba me ho no wasesan line no ti line foforo ya me de ma mu yi me bre yan sana me nya line ni nyina de say wode Kofi Wade Asare Mike wono ka cho so free kuru be so free kuma say but minim bro no kura ofiri so e say die na si akire mesika no mensan kai me frɛ na amenya no enti anya de na ma wo me pesa mo bo amena mensan ka mesika ɛno nti na ma me de bedam okay producers atwa krata tententen bia betom anim sɛ ye beba no papa no ye na adwen so ne ye betwetwe nkomo akasa afa asem yesi na na asem o kan sɛ asem no akopiem ɛwɔ court enti no on kasa wa fidie wi so kwa bi so no the last land no hono ene emra fie enti pani asem na akopiem court o okay na che said the kosu ya ni pitri osika na opanya sa nti se obema on say potin sika obema me nyina 350 million sika was odema me okay omna Samuel Oforisuo me da se anam se asem no work out 20 no yentimi njeje but yebetima kan ho asem according to mla me susu se me no ye ni dinkom na mpesa kan bu se papa yi se court no ede na wo hunti a ama wasan de aba adam wo do fosu mpesa busa ka ede ya court 5 times say ya Thursday na asare court ho no na order police custody ena yi no ba court omo beli no ma no ba kuma sa no mo wamba court bi dey a obae obeka say o ma mi ewu meanwhile me o catch them say o ma mi ewu but o lawyer debi ono lawyer ono afa lawyer the last court ya yekoye ono ko fa lawyer opani ma membra asem me hu ani so kakra betima ka cho say the was no issue ade ma next time no obi anko asem no court ba de metima ka cho say o fa lawyer ekwan bi so Ghana na di nti America na Ghana na yewo no ono yo sa no hu se sebe sika anko de go fa lawyer anko fa ntik o kan so bi even day now oba me patch day now oba or the lawyer no kra ba crime officer busa no sasem nti confess kan nto ka ne ni pabone for sebe abawi ase na se ujeja ho dodo opani minim sebe de bia me kasa ase mo se obi kofo ka na obenya accident anko nkofo na so dum mebi ho a okofo ta na hweka no ne ties no the way asia kwan ade a bibi teso se ojayo hwe ma men kasa bi kromfo okobokro no obompa ye chera ya de mekoi e ma men yanche me ampa so obekon so aba e no ye nyankopon hyehyɛ ne bia wo e wo kwan bi so na ne cap na enyema e bra ne abrante ne nam no ne ade owisu ne private car on car wi nhyem watuma tu car ba be so mini petrol fele ma hwan afede o yi car no o chip kura o sika guso kyese o ye mfa nkwahye se o hu bibi gu ani so eye no ma bi excuse me to say one ma sebe odwanya fast na no na de bi e trafidie so a muji yedi ya ye kasa wo mu amutie no esremo sa de we we very careful pa wo nu obi nam ne nsem a wo kete be bia nsem ne be bi odi free bane de odi ko wie wonu aba so nu be business wo susu ni be afede wo mum e na wo onum sa te se sabe entontom ana akwa na akwa wie se wo se onu camera wo akwa court wo fa lawyer makasa asemo se first no ofosu okọ court wa tete no wo se mia court judge busa se wa betu se mia betu makasa judge makwa se kasa ana manfo kasa da ewini da bia because do ne kama no o ne ina no dompe but nei
uko jina court wa na judge abusa patrol lawyer we opani sika akwadi abrantie we sika ba biem na asan da kofa lawyer eti se no sabi wo kire wunyansa tina da na make sa asem we se e bedru mrebi no me so obi mpata obi se sabi duaboye nya yewu na nanem akasa asem ato ba na nanem ankase sabi akase ntia bu obi kwase yewu e kwa bi so ni pension sa ade no etimi do fosuo ye ntimi njeje okay na mom ye betimi asua ho ade eti yenhwe ye court beka na brante no so wotie na busuafo wotie ne a masa asem no court nanso yenye de fata ne de beboa wanya sika kwa lawyer na sika no enka ofan tete so kra mfa ma eso oni pa body sem ba ni pa fansua de ofosu na enhwe de besi pokwa bna da minwa be me on fasika de nchen on fan chen na on kashen kudu on fan chen no because the am yakura na kam be sese ka tam no konti nanso the am yakaka ne say me mabam ho kwan edi menu ya brew edi misika ewure matopetra ma on fa misika ma ko fa lawyer ene me etwa manso what on you na timfa so bra amani kura tata ni siu na menyo ye ni munyamfo kama ye ne pa starting kama ye ne pa be me ni munyamfo that no ye big mistake say o no bi afro nye nua bra se matebri ni amalodu mda command award mitiasie nti on ka asemba ko pe enchense on ka shenkudu na onu ene ne lawyer no enko gina judge ne no mun ka o masem on ka judge ne se ontima court on fiscal titi emo ya dedo gas abrotia ofoso da bia ya papa ketecho ye be kai ni da osenka akoto saada san wote wosi amene mu no opese wo ba na ne ho akire na nka wose so ne mu no wompia na nka wasa de aba poli wasa abɔ na pampem na ose aha na wai mini o jabi kabla ni na ko hu ba wi uti ni wo na de blog na bono nyema no na ko asa akam ni adam na nanye ofoso adasa sa wonne adasa dilia ya no why very careful intira ya say enipa bia no wo ho ada bia Asem Mpe Nipa dwumadie fo ya say nyani da ho be vigilant bible ne kura kan say ya ma ya ni na ho say aboa wo na say the mighty no so kan ya no say sometimes o munam sa nwanten wo ma ne mo ba ya nche na so mu no wo ye pataku sadi umuside adefedefe nsem ne tekrema wonsem ebe dada waka kasade de ache no me ba be yi nema na de ya wadu techima kenten na yi no so aka awrowa na wasa ba be bufu afru akofa yi no wasa akobufu wa wusika na asa de akofu wa ka no odu techima ya ose de nye techima me sa akota no so no nye kuma se no so na emom techima no so ufri ho na eba na ebe 5 minutes drive na wadu tano so ene wo se medrewe na ukoya hwe enipa we no ho enyi ni pani bible say no menka obi a wode ne hutu nipa so eti ye ka kire abrantie no ye se ye friend sen kofi wade asare mike wanya sika ni bi na ewiase wo ho kokramo we san fere se besi wo hune so aya men fere se wo so de asawa beta so wa wo sika na wo beje ye no ne wa wunu ya sika na odo na nya no wanya ho sa de bia akofa lawyer sa akode etia wo court ne eno ani say na me asem bi wo ho na so so be ma wote a eya na emu nsam no ya na akoye bibie wo ho but ye ni di nkom na ebom ye ka se wiase wo we no me se de obi de wo ye wo a enya wo de no fa nya ofoforo na ya na nipa so ya ka hu se na da wo betwa bo anaso beto ebo atwa eso fra no enye sa da na mpafi besi o empafe na ye mfe ya de bia ya na so eyi eso ofi wo we no eso baitre eti wo yiro ho ase wo to bo na mana tra nso na konaja wo betimi ato de na so no kira sem no eya na ye se enframa mo ya beka sa hwede mu tadi asem ma ya be hu se nipa da sani wo ne wo ka nya asem hwa na se bibi mla na nka we se wa nya bibi ama wa ase a ye se ja bo de kron me hu ye nka chopa e na wo de ma papai wasa akwa gina court e na ya asem no court ntie ni bi na emom ka wakoma to ye papa
Support no se bra sa ohwe na support obi anya sa fako court efie du Ghana asem Ghana court efie du ne da so te asem ne ho ye ka kire no uni court bi abese court ne de efra akọ na emu bi anim kwaye be fa so e be boa wa wo so be ji usika wate nya rehye mu wo ye mu ya say this time around no we are not here to joke ya ma hase no mu say e ba be di agoro me say ye be ji sika feeling gadochi etu da me ma me kasa anwa ofo so be ma to aso na afrefo ne enye bi na nyame ya adomu a ye ne be di nkomo free ochina kọ no ye be hu ana mo to e betu di aboa no banana wamba awo tra wa ama okay banani na ensema fanase ya ka kire Kofi Wade asare se wo pe wa chichi die moja dodo a ye de nsuo frem ma ne doso ebia na nsusuanso ankwa ma wawo na akɔwie wo ma eno nananom so wa kasa no tena sesesen susupa se ade a wode adi papa yi enti efe ana wode wa trase din na eduru baabi a wanhwe a obi se Asem Mpe Nipa mo kyerɛ bone da bi o kaye wo anka wo danti no wo se kwai no tene emfie nso wo kofa nua wa mfa sika anko petro papa ina ato kwai so atuatu anyina forest fo nyina no papa ina atuatua wom kolodu enua no ewo wuram ho nyina papa yi na atua edie ba sisisem no wadwe kyerɛ na ho ɔden uhwiri gra misa wade kahye kodu o na mmom emesum ento papa yi osugu ni mu no firi yakwa wo banani yekeka no obi nim de kyena wo kokoye enti Kofi Wade wo ka so obekasa no ogidie se dwumade ewutie me de asem ameka kyerɛ wa ne se papa isi kama no na bebia ntwantia mehu yanka eni aduro paniko akoma to yem ate ko akoma to yem omuna samwa ne kan ye eduru baabi a yen kokot eduru baabi a yen kokot eduru baabi a ye be ye court wo ye baabi kafra unnim sesei ne be kwa akɔwie Joe Apa electric as was say ye meto signal cable no na ye de wo ya yefie no anyoma be konkai de ama ye copper wire so signal cable no yenkotobi ebebo ye Japan house one MTN no na edi enhwe animu pizza tafam wa asisitasi rank de nyame ye be hu Joe Apa electricals ye to signal cable na ye de awoya yefie fie wurafo agiatum electrician for agiatum Ghana Standard Board agiatum sa na Energy Commission agiatum eno ntino efie esese nyina no yes sawo ya no a signal cable yenkotobi 0246 9058 98 0246 9058 98 and 0543 934550 0543 934550 na ye konya kwakoto traders chako pada tete atempo no ye konya kofa so bidie yade bia etu yade tu abosen ye nanam enimde entibidie no de twitwi won sepa na se no paifita traders chako pada ba ye no aduro bia da wo de twitwi se no ya afa bi efra traders chako pada no na fa twitwi se enkan wo num wo sinyina ebe paifita wafu aye kese cholesterol no ebe nane no utwa akutu egumu na osa traders chako pada ni bia kanum nom na wafu no eso ebete cholesterol bia na sade bia agye wafu no aboso no wafu no ebetumi atwetwe na nsem wafu no ekofom kama eframa gina wo yemu a traders chako pada na empokura no toxin anase poison bia akọ nipaduam nyenya nkyira ka wo wakaw ene nyoma bia poison akọ nipaduam no empo obi de wuduro agu nsem sanum ne wukura no a traders chako pada betumi agyew abankwam na stomach ulcer traders chako pada yakope traders chako pada kyira kwai e wa sokoma pon ne Pentecost asore no na edi ebo ho
pe ewo asoko mampon ye freche tre ye bi ato Colina Keba Mr. Eba Apidan ebenya bi ato Blessed Require yebenya trader chakopa dato na ye de edi adwuma ebebo ye papa 0551 931 0551 931 0548 931 papa yakosem abroho ahomete se wagini nwia sika nyina wagye edeko enipa hweye o wade kase kodu emasum entoda hello me Oforisuo yey yo me pato unia be mani Brian ma sefi adwofo ani noke abrotia no mono na me rapa kwabra nyame enya mo kese bebre na me ra bebe na kasa asem we o se bono na enjai no wo so enjai you only said the same thing of the accessible be the media big baby o adwofo krum ha na wakasa yi se se bi pa no mo wodi ba se no was saying apa ha na sa de me high court e ti via so no sa na se ye de kono aha nti papa nya hwe a bono enya hwe no bi se da poka ko ba ka no sa na le kono me da se Hello, Oforisuo. Yeah. Good evening. Maje so pani pa odin ba bia free. Yo me pacho ashtu ni me kasa fistani iskidiji. Okay. Yo Oforisuo ebedun baby no me de tembia o mana sama o kanu. Me de mi fano 100%. Me de me mitima kura se enti me wo ye me sadi we me nya kwan kasa me kokot. Kokot. Na mo penim sama unfortunate o se wode ba. Me trust you no. Na nyina e be trust so dia se nya be he ne be koso. Me de me nya kwan kasa me kokot ni ade. Ade no o fi me kokoto. No ko ye hwe. Eno asama ko to my petition be peace ba ko. Ma kanchi. Eno an what wo wetu ya tan wiata na nyina ye hu. Me da se. Okay. Hello. Hello. Odin baby afrefre mame. Me va show me de Florence. Me o me kata tima. Me va show me fancy program. It is a more one mo issue kakra me se me pa ho. Ayenye yemfa wo number no yemfa gina so ne yemfa wo number no na ye no entwetwe nkomo of air every say moon 70 and edware ebe adwuma. Hello, good evening. Maje so pani pa udin baby afrefre. We dem pa cho no ne kitwa correct Zakaria nkete fisu nyane. Pani pa yenti o. Na se. Ba jo ti menka. Yenko yanim yeti o pa. Na se mi ma mo juma pa mo ye. Di kan yana se. Abante no de o ti o tu yana se. Osti 7 years ni abante ko jimi sika. Wa veni ya dio ko mimi chese o biao finu abante ni ko fe dio jini sika. O ja ho amana pa ko. Dio bit ba yi na ni be si ni o ta nso o ko jino. Dio ba ni bit ma ebe. Ayen ni ho ima. Apart from that no abante to ko chu ko bon bia. Enti uja ho no ko dia. Asa shi bi ni do na wa ye. I can't be able to forward to you. Mamma. You know, so be no double among them. Say, I've been to some measure for the bar. Alhamdulillah. Okay, alhamdulillah. Hello, good evening. Maje so pani pa baby afrefre udin. Me I pray Olu make us every picture. Yenti Olu. People, I mean, I'm only my palm with your mom as Antimani or my Ghana. Tuma Dase. Oh, it's also buying kitty way because one a woo basa course will be as you know. South buying kitty winning what she would do. And in Pagini in Paggy first word, and only a man walk was one opinion. Would you be shy? Yes. Obiana Meneke, Eggy Mishika, 1,400. Me ya no timiya e fa ne sen 400 Ghana demand e ka 1,000 in bidi ma ye tune fi obo be giska wa me wakwa na odiko ko tua dan ka wo. Could you believe say ani pa kono ton ni su company demand almost 1 billion demand obi ema ni pa kono
wakɔgye sika no nyinaa ma kyɛ sɛ me 10 million ma ne ntima afɛ sika no ama me bɛbɛsi nnɛ ɛna megyae no ama nyame na mede amfa biribi ayɛ no mede nyame na mede gya no enti sɛ suban no sɛ yɛngyae a yɛbɔkɔ so ablɛ saa na Ghana sɛ sɛ yɛsi sɛ yɛ suban na yɛyɛ nipa binom yɛ nipa pɔne dodo enti nyame nhyira mo ne adwuma pa mo yɛ. Okay. Hello. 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 Udin baby a free. Ofonso. Iye. Mini Majo. Majo so penny. Wallahi mu program we mamba so anka wallahi ka na kwa minti minna. Oh. Mini ano oso e bandani wo ho. Ai. Wallahi se mun kan chen se. Nipa no on jai court ko no ombra na mun fa me number ma no ombra. Her number no. Sam was a year been Asem Mpe Nipa no. Asem we papa bia ye mbida na me so me ye nwa adwuma no bi somewhere 2011 2012 okay na me ko gu me nwa na etwe be gu kuro bi so papa bi ba ya papa no say ono eye retire sojani sabe na NDC na wo power enu so ofi aban nim sa na obaye ono obesesa me nwa ni nyina papa no we sakola ye unity na mbusa saada no me koduru ho no ofoso me ho anka saada na aida se ne papa no obekunya na se me wiwi ne ho ana osesa nwia no de koye ti adam ho asojafo no osesa ko wie no osa oda ma asojafo ba ho no koye ejira ho na misu ye na me hwe nyame anim se misika me de awuam no saada no almost 7,000 na me de manya me se onye tena hemu sa anko wi na me yi mani me ye bandani na me yi mani say one day one fa bia say me yes sala me bom pa egu papa ne so ani but bia me tefa papa ne ho no me nim say na bra boss adui wo ha ana say wo tie program ya ko beba e di misika no de me fa so nyina ka mo but I too late because adibi wo wi ase nipa de yo no ama ne reply wallahi say wo kra no nyankopɔ kra no ono ndi ni yi okay enti mi nua no opa won jai sika no so nipa no so wo no ye wono wanya na bu na onfa sika na no ombra ba na ye beji ni sika na ma no ombra okay ya fa o number no enti ye be din komo ahande ye do ofre no nyina be si kai oboa Sompa Asem Mpe Nipa ye nkokoto ne e kira so ka ho court ho ye nsi ho pani court ye nkobi mu ye beji sika no what am I say ko akoma to yem abrotia drobo adro ye kwan so ye de enim ye de beka ho Ofoso bema ye catch obi owo haw ne amane obi bu kwasea obi twa ofu afo otikwade ya hye wanu mu anase awasem bi a emu ayengungunade ama wo na ya Asem Mpe Nipa dwumadie ena ye kanfo ama o sebra nefa wase beda ye mane ye 0546 88 3287 0546 88 3287 ena 0243 58 another 5878 0243 585878 another 0452 0955 93 0452 0955 93 emu bi abefre bia no ye beje wo so ye sorry na ye for happy birthday we efro mo asamwa be ma ho e de kwa ma edit dufie amwako enne e wa woda omuna asamwa be ma se oba pa you are 45 years today nyankopon enkosoa e ma kwatenti ahoden ene apomden ewum wa ho ofe no entwe enema fefe ye die nso enfabra wa brabom ye sren kwatenten ya ahoden ewum ena edema we love you so much. You are so beautiful ntin ye sren enema pa ya eye fe nso ena di fred rade ho edema wontin edit dufie amwako sister penyin happy birthday to you. Sanso na ohima Sofia Bapa were young journalist. Odini Juma Ewotechi my free 97.5 FM. Ababa way me ba meteten won central Jumem na ya na me de no ho me ho say. Nyame ya adoma wochina. Ohima, you are celebrating your birthday. Yesre nyame pa na edema wo yesre ala son tonkoso ana ni shaboso no onfa nwu so oma unimdie ni nyansa ya obetime ede aye adwuma no osa eye kyerɛkyerɛ ni mapa erade nkoso a
Emma Eniema Pa Efe Ena Emra wa brabo Chenya Kopon Yadma your mommy I will celebrate you to the highest. Ain't Emma happy birthday in Adi. I love you so much. I kwesi Sompa brother say ono so do papa ye. Na sanso ena and Evans Boatin was say what they call Nana Equia way every or suffer for Quabna ho and a buy ma happy birthday Nana Equia and Nana Equia ma happy birthday Yakopon Koswa ensure na onyawo adom and adoya sansona systematic or senior sister and a young bremo pa your friend Linda one also in Kranza Linda ne woda wan kasa wuchocho mucho wadam for bremo ai oye adwuma wo Bojibo Ventures in Kranza Bojibo Ventures in Kranza one hour year adwuma na wo dey say yesran kwatenten ya hoden ene apomuden wom na edema wo yencha Mr Gabi Mama G we Martina Gabi ene Sister Francisca wo nyina big mo ne diaspora group no nyina Sister Jackie mo omo France ye chia wo nyina ofo so bema. Okay, ya fanchi akase enkoma madwoa dodo no friend Antilizi on fa dwumade we eni agro kra na ye twam kwa Santemampon na nafosu hene fosu sapon ono ena ye dama hene ye twafo hene ma Santemampon traditional council wona na yire omo fa dwumade we eni agro kra aha ena brebe ma ye de Sompa Asem Mpe Nipa no ebesi akwani asaso bibia oboaye ema dwumade we ekoso no wo fosu Aboagye meni mapamfo yakram ye ko long time na answer na no ye kono ye jaha ama House of Faith Ministry Reverend Nicholas Safo omo ena di nyame asem emu hwam ede eba